Ɔdɔfo ma me wakɔ aba mmerɛ Emergency Ghana TV so. Ɛnɛ eh, yɛbɛhwɛ awaresɛm kakra na saa awaresɛm wei deɛ in fact eh, me koraa no mentee bi da. Obi a wɔdɔ wɔn ho paa a wɔn awareɛ na wɔn awo bɛyɛ five na afei deɛ ɛbɛwie akyie no eh, awareɛ no akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ saa no, ɛba saa na nteaseɛ nnim. Ɛno nti Ɛɛ, wɔn mmienu bɛtwa hyia sei a, na yɛhwɛ sɛnea ɛrekɔ, deɛ ɛsiiɛ, na yɛn nyinaa yɛde atu yɛn ho fo. Na wohwɛ a, awareɛ wei no, confusion aba, wɔbɛtena ase a wɔreka no, confusion a ɛwɔ mu no, woanhwɛ yie a wonte aseɛ. Nanso biribi asisiisi wɔ wɔn nyinaa ntam. Hwan na ɛdi fɔ na hwan na ɛdi bem? Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ story no, na yɛbɛhwɛ bɛwie no, wobɛsua adeɛ bebree wɔ awareɛ mu. Obi wɔ ha a ɔnnim sɛ waware, ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ ɔyɛ? Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ story no mmra. Ɛno na yɛde bɛgye w'adwenkyerɛ. Eno mpakyɛ wo din? Mepakyɛ yɛfrɛ me Yaa Vida. Aunty Vida wia yi. Mepakyɛ me din yɛ mienu. Hey. Wodu bɔɔl a mo nso a yɛfrɛ me Ɛnɛ ɛnɛ yɛ me ba. Wo din yɛ mienu. Mepakyɛ an. Wo din baako no ne deɛ he? Yaa Vida. Yaa Vida. Ɛna edi kan. Mepakyɛ an. Ɛna wo ankasa wogye tom. Nea ɛto so mienu nso ɛ? Ɛtɔ so mienu nso yɛ Amɛsɛwa. Amɛsɛwa. Ɛdɛn na Yaa Vida bae na Amasawa nso bae. Maame Mɛtumi ahu. tuu me din na me papa nso tuu me din. Ee, adɛn na wɔtwe wo nhoma nso anaa? Ah, me deɛ mentumi nkyerɛ. Maame no ato no din, papa no nso ato ne din. Nti ɛneɛ wo so w'asɛm a wode ba no Safinat Pania. Ok, yɛnkɔ ɛ, yɛtie o. Ante na wei deɛ mepaakyɛw o. Bɛyɛ mfeɛ aduasa ni, mehyiaa barima bi. Na mete asafo, na menoa anwammo de kɔ asafo fitam. Nti mekɔ akyima no, na mekɔtoo man bi. Da biara na wayɛ me customer. Mekɔ a na ɔtɔ mo no bi. Yɛfrɛ no Master Boat. Nti da no mekɔɛ ɔtɔɔ mo no bi na ɔse, ah, wo mo yɛ dɛ. Nti ma memfa wo nkɔ m'adwuma mu na wɔn nkɔtɔ bi. Na mesoa mo no dii man no akyi. Nti yɛkɔduru asafo fitam no, Ɛnna ɔfrɛfrɛɛ wɔn nyinaa sɛ, Ei, mede mo wura no aba oo, obiara mmɛtɔ bi. Ɔbɔe wo na ne yere, na kyerɛ sɛ ne chief apprentice ne ɔbɔe no. Ɔbɔe wo na ne yere, wei deɛ yɛwieeɛ ara na mawale no ama wo. Ɛnna yɛn nyinaa seree. Nti da biara na ayɛ sɛ mesoa mo no a, mekɔ hɔ. Nti afei dii bɛyɛ naawɔtwe no, afei mekɔ akyi ma na boy bi di m'akyi. Na mese, ah, yɛfrɛ no Kofi Adu. Na mese, na Kofi, ara na mu watɔ bi adi awie. Na mesan kɔ na wodi m'akyi. Ɔse, ah, me master se me guide wo. Na mese, ah, wo master ne hwan? Ɔse, ɔbɔe. Na mese, ah, ɔse guide me sɛ sɛ san na me deɛ menkɔtɔn me nneɛma. Nti mehuu aberanteɛ na ɔse, ɔbɛwa ɔpɛ me ɔbɛwale me na mese boo meyɛ agyanka o me maame awu me papa na ɛtetee yɛn baabi a mɛtena nti ɛna mabɛtena me maame nua nkyɛn wɔ asafo nti mempɛ sɛ mɛnyem na abɛka sɛ nyɛ wa nti me deɛ mempena atwe deɛ m'ani nnye ho nti me ne ne kaeɛ a ɛna ɔse wate nti wɔn deɛ waka so ɔbɛwale me no ɔbɛwale me nti me meɛntena na mbisa nso ɔwɔ dan Na ɔse dabi, ɔne ne sister na ɛteɛ. Na me so obi a ne wo sister teɛ deɛ, na me nso me ne me maame nua na ɛteɛ deɛ, ɛyɛ dɛn ne aware ama no ayɛ yie? Nti na sɛ ɔde nneɛma siesie me, me ne no bɛhyia a, gye sɛ yɛkɔ hotel ne akɔhyia. Nti mmerɛ bi na meyɛɛ m'adwene sɛ mɛkɔ ne fie hɔ anɔpa paa na makɔhwehwɛ no. Da no na mekɔhuu sɛ sei me kunu no, ɔda valanda. Nti meduruu hɔ a mebisaeɛ a na wɔn kyerɛɛ me, mekɔeɛ na wada na menyanee no. Na ɔse ah adɛn anɔpa paa sei na mese ae mekɔ baabi na mebɛka asɛm akyerɛ wo. Nti yɛtete hɔ no ara na kyerɛ sɛ ɔmpɛ sɛ yɛbɛ ɔbɛha adan. Ɛhɔ ara na me ne me maame no ba baako, me blada baako nyaa ntɔkwa ɛna wɔn yɛ sɛ memfiri hɔ. Ɛna mese neɛ me wɔfa wɔ Tarkwa nti mekɔ me wɔfa hɔ. Nti mekɔɔ me wɔfa no hɔ no, Makra wo ne wo adi nkra na mekɔe. Deɛ meka kyerɛɛ no ara ne sɛ me wɔfa no wɔ Tarkwa Bankyim. Nti mekɔduruu hɔ na me wɔfa nso gyee m'awaawa atuu na ɔse memma no mmerɛ kakra na ɔmfa mpɛ sika ma me na memfa menha adan. Ɛna mese mate. Nti bɛyɛ naawɔtwe akyi ɛkɔ naawɔtwe mmienu mewɔ hɔ ara yɛse obi rehwehwɛ wo ɛwɔ Tarkwa Bankyim hɔ. Metoo m'ani a Ɔbɔe yi a na me ne no twe mpena wɔ asafo yi wɔ nie. Na mese ei, na ha deɛ w'amaneɛ? Ɔse ae wokɔɔɛ mentumi nna. Na mese ei, na wontumi nna ne kɔ ha dan nso a ɔso wo ha dan. Na yɛ sɛ mɛyɛ ndɛ me so yɛapam me na madwane aba me wɔfa. Na me wɔfa nso retu kwan. Na ɔgyina kwan ho na ɛne meyɛɛ ntɛm kɔfrɛ me wɔfa na me wɔfa baeɛ. Nti me wɔfa baeɛ na ɔse sɛ Watumi akyɛ asi abɛhu me wɔfaase yi deɛ a, ɛneɛ na ne kunu no. Nti neɛ na kwan biara so no, mɛpene na wode bi aba na ɔno nso de bi aba, me nso mede bi aba na moaha adan na wakɔyɛ ne ho adeɛ no moaware. Ɛna me wɔfa no gyee me too mu. Nti ɔbaa no ɔba ta kɔ hɔ a na waba saa. Emu ara na mede kɔnyem me ba panin no. Nti menyem me ba panin na mese ke Deɛ aba ni o, na ɔnim me wɔfa nso sɛdeɛ ɔsi teɛ, nti yɛbɛyɛ no dɛn? Na ɔse ɛneɛ meɛnsɛe no, na menyɛɛ ready sɛ mɛha dan no, menyɛ nyaa sika. Na mese ei, me wɔfa deɛ kɔka sɛ menyem no a mekɔsɛe no a ɔbɛku me o. Na ɔse wo deɛ yɛnyɛ no secret, na mɛtɔ aduro de abrɛ wo. na wɔde akɔ Tarkwa hospital hɔ. Ampaniampa, aberanteɛ yi too aduro brɛɛ me maa mede kɔɔ hospital hɔ kɔpɛɛ nɛɛseni maa no de wɔɔ me. Amma. Menonom nnuro bebree, amma. Nti me wɔfa baeɛ no, me wɔfa nso ɔkɔ a bi a 2 weeks no waba. Me wɔfa baeɛ no ɔse, ei, wonyem? Na mese, ae, ɔfa. Ɔse, me deɛ wonyem na ate me nkyɛn a, wobɛyɛ deɛn a woyi a ɛnyɛ yie. Gye sɛ wofiri me nkyɛn. Sɛ wote me nkyɛn paa wobɛyi nyinsɛn agu. Ɛnyɛ yie. Na mese, Ei, wɔfa asɛm na woka yi? Ɔse, Aane. Ɔse, ɛnneɛ aberanteɛ no ba a, me ne no bɛkasa na ɔnkɔpɛ dan. Ɔbaeɛ na mekaeɛ a, ɔse wɔn deɛ dan deɛ ɔnya nyaa sika. Na ɛyɛ sɛ ɛwɔ sɛ mafuw pie, nti ɛwɔ sɛ mefiri me wɔfa no nkyɛn na meba Kumasi. Kumasi nso, gye sɛ me kurom na mekɔ because asafo hɔ mentumi nkɔ hɔ bio. Nti mebɛtenaa me kurom, mefiri Sabea Kurofurom. Nti ɛhɔ na mebɛtenaeɛ na medi akɔneaba. Na me fada nso wɔ bɔɔla ho. Wɔn atiefo a wɔtie wɔn wɔ bɔɔla ho deɛ, obiara nim me papa. Yɛfrɛ no Kwadwo Sefa. Na mebaeɛ na mede bɛtoo me wɔfa me papa anim sɛ, Agya, deɛ makɔfa aba ni o. Na ɔse mentumi nto wo ntwene because wo maame wuiɛ na mosusua. Nti sɛ wode nyinsɛn aba a, ɛnneɛ me mmom mɛsɔre afiri bɔɔla ho a na mede ha ama wo. Tena ase fa to adeɛ. Ɛna ɛmaa agya Sefa firi ha kɔtenaa Pringram. Nti medii akɔneaba saa. Nti mewoeɛ no, na sɛ still aberanteɛ nyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛha adan. Me kurom hɔ nso, me ne me nana na ɛteɛ. Me nana ne ne mma, me wɔfa mo nyinaa wɔ hɔ. Yɛn nyinaa da dan baako. Nso boy yi bɛda hɔ bi. Ɛmaa me maame nua baako koraa sɔre ne yɛ koe sɛ ɛnyɛ fɛ. Sɛ ɔbɛba na wɔbɛka sɛ ɔnkɔ, nti ɔba a ɔnkɔ. Ɛna yɛn nyinaa de tete hɔ. Nti mo ara na mewoeɛ. Mewoeɛ no ɛna me nana se dabi. Sɛ boy no nhan dan still deɛ ɛna ɔba abɛfa me akɔ Tepa. Ɛna ɔbɛfaa me kɔeɛ. Mekɔɔ Tepa, me ba no nyaa afe ne fa no, na mese dabi. Ɛneɛ mɛgya me ba no ama me nana na maba abɛdi paa na mapɛ dan. Nti megyaa me ba no maa me nana na mebaeɛ. Nti mebaeɛ no na mebɛnyaa sika na mefrɛ wo na mese Derek mesrɛ wo boa me ne yɛnha dan na mentumi mfiri me kurom mma da biara na akɔyɛ sɛ me ho abatan sɛ obi a me papa atete yɛ Kumase na makɔ akuraase deɛ Ɛtan wɔ hɔ. Mesɔre ntɛm pra buei. Me nso, mansɔre ntɛm ampra a, mentumi mma dwam nso ntɛm. Nti pɛ sika me ha dan. Mekaeɛ a, wamfi me. Ɛna menyaa one po ɛyi, 150, 10 cedis na ɛyi, 150, saa na mɛka no. Mede kɔ haa dan wɔ Buo kurom, Asikafoɔ amantam. Nti mekɔ haa dan no wɔ Buo kurom, Asikafoɔ amantam na abaeɛ no, Asivaida. Mepa wo kyɛw, mesrɛ wo, me yɛntena. Na sɛ woatumi aha adan a, wonnim deɛ me nso daakye mɛtumi ayɛ. Enti ɔkaa saa no, na mese okay, ɛnyɛ hwee. Emu ara na mesan kɔnyinsɛn deɛ ɔtɔ so mmienu. Menyinsɛn deɛ ɔtɔ so mmienu no, na ayɛ sɛ wagyae fitaa adwuma no. Ɛna ne nua tɔɔ kaa maa no sɛ ɔmfa nyɛ taxi. Nti ɔde kaa no yɛ tɛ ayi ɛ taxi saa. Da ko, makɔbu nsuo so me, ɔdi m'akyi na me, ɔno nso kura bucket. Me ne ne ba. Hwɛ sɛ abarimaa bi ketewa bi aba. Bra, ɛtɔ wura no se menka nkyerɛ wo sɛ ogyina ha ne bra. Ɛna meyɛɛ sɛdeɛ mante no. Nti ɔde nsuo no sii hɔ a ɔdan n'ani akɔ nam sɛ Eric gyina hɔ. Ɛtɔ wura bɛn? Ɔse oh meba yɛ customer bi a yɛ ana yɛkɔ taxi station hɔ a yɛne ne yɛ farms. Ei! Mankasa. Nti ɔkɔeɛ a ɔbaeɛ bɛyɛ one week na mesɛ ah ɛtɔ wura tɔ wura. Nti mewɔ dwom ara na sister bi baeɛ wayɛ ne ho sɔfo maame yɛne no na ɛte bɔ kurom asikafoɔ ama nti ɔsɛ Vida me deɛ mekyiri nkɔnkɔnsa na asɛm a mebɛka akyerɛ wo nokorɛ nso na meka kyerɛ wo na mma asɛm nsi na wabɔ me din wo kunu da bi a ɔde ɔbaa bɛda ha ɛna mese me me kunu ɔse ae Ɛnyɛ nokorɛ. Na ɔse sɛ ɛnyɛ nokorɛ bɔ 9:30 kɔbɔ ten a bla. Wobaa bɛto ɔne ɔbaa no wɔ hɔ. Na mese fine case. Nti meba na megyaa me mma no mmienu nyinaa wɔ dwam hɔ. Na mefaa bankye sekan no, na mede ntomago kyekyeree na mede hyɛɛ me mmɔtoam. Ɛna mesɔɔ mmirika mu. Nti me mesiiɛ no, boɔ kurom asikafoɔ amantam no nso, wosiane. Nti mesiiɛ na mekorɔ no, sɛ wofiri bepɔ no so a, obi gyina yɛ fie hɔ a, ɔhu. Nti saa na wɔhu me. Ɛhɔ ara na wɔyɛɛ ntɛm tuu kaa no, wɔne gɛɛ no, na wɔn tuiɛ na me nso medi mmirika di wɔn akyi. Nti wohu sɛ kaa ne nnipa deɛ, wontumi, ɛna wɔn dwaneeɛ. Nti mebaeɛ, anwummerɛ no ara na metoo me pono mu. Nti ɔbaa bɛbɔɔ pono no mu a, mamfii no. Nti adeɛ kyee anɔpa, ɔkɔfaa n'abusuafoɔ sɛ yɛmmɛpa me kyɛw. Ɔbaeɛ no mayi ne nneɛma nyinaa agu hɔ. Ɛna mese dabi menwale because wonyɛɛ me ho adeɛ. Ɛna me menni hɔ no a mɛba na ade nneɛma akatakata me nneɛma so. Mebisa wo a, wose ɛnyɛ hwee, wokɔ woanyɛ dan mu ha yie nti mesiesie ha na mede katakata. Sɛ wode ɔbaa bɛda dan mu ha deɛ a, me menha dan ɛne bɛrima ntena mu. Na wonsan mfa ɔbaa foforɔ mmɛ ha. Wokɔfaa no hotel anka ɛnyɛ m'asɛm. Nti mempene. Ne abusuafoɔ no kae na mese mempene. Na metoo me pono mu faa me mma mmienu hyɛɛ m'akyi na mekɔɔ me dwam. Nti manhu no biom. Nti mewɔ hɔ ara bɛyɛ one week ɛna na wɔfa ase baako baeɛ na ɔse ɛfrɛ no Okenke na ɔse Maa Vida me wɔfa se memfa towura no mmrɛ no wɔ Sahwi. Na ne nua no atɔ taxi, ɔse sɛ ha mmoa no a ɔmfa kaa no nkɔ Sahwi. Nti ɔkɔɔ Sahwi no, na akwadaa no bɛka kyerɛ me na mesɛ oh ɛnyɛ m'asɛm, me deɛ saa nneɛma no deɛ mempɛ. Nti ɔde no kɔ, ɔde towura no kɔ a me memfa ho, na me deɛ megu so a meyɛ m'adwuma. Nti ɔne ɔkɔɔ Sahwi no, ɛna ɔsan kɔfa abaayewa bi ne ne woo wɔ hɔ. Ɛna ɔsan kɔhu abaayewa bi nso ne ɔkɔ sukuu. Ok, Auntie Vida na wo ba w'anim ɔho, 16, 18 no deɛ woahwe yi a, menim sɛ wo bɛka kyerɛ me sɛ wo ne no te a wo nyinsɛn yɛ no, ɔse kɔ yi gu anaa wo pa wɔ dodo, wo wo dodo, bra bra w'anim, bra w'anim. Ok. Enti ɛbaa sɛ hɔ nso ɔsan kɔfaa ɔbaa na ɔde dwaatoa baeɛ sɛ ɔpa me kyɛw, five years. Ɔkɔɔeɛ a metwa no five years na ɔbaaɛ. Ɔbaaɛ na ɔse ɔpa me kyɛw menyɛ biribiara ma no nka na yɛn saa ntena na mese daabi five years deɛ na wagya nkwadaa mmienu ama me deɛ gye sɛ mekɔbɔ me papa amaneɛ. Nti mekɔbɔɔ me papa amaneɛ na me papa sɛ ah Ghana ha yi ara na five years yi na ɛne ɔkɔduru aburokyire deɛ ɛneɛ sɛ neɛ na mese papa wɔse manwale no a ɔbɛku ne ho na me mma no bɛnyini no na sɛ wɔn papa awu a na mɛka m'asɛm sɛn? Nti sɛ wɔnu ne ho na sɛ ɔso ɔpa me kyɛw a, papa five years akyɛ nso ɛnkyɛɛ nti gya gyae na me nsan ne no ntena. Ɛna me papa se sɛ mɛpene deɛ a ɛne ɔmɛyɛ ɔho adeɛ. Ɛna ɔbɛyɛɛ me ho adeɛ ɛna yɛtenaeɛ ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa baeɛ. Nti deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa baeɛ na sɛ fie wura no reha me na mesɛ Eric wowɔ biem pɛ sika ne ɛha adan. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ memmra Yametwa hɔ, nti mekɔɔ hɔ. Nti me deɛ menim sɛ merekɔ akɔgye sika aba ne yɛde abɛhan dan. Mekɔeɛ a ɔmaa me 500,000. Saa tam dan no nso mehan no 1.5 Akwatia line. Ɛna mesan de woo deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no. Nti mewoo deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no, Wanto ne din, ɔno menyem a na waka wobɛwo ɔbaa, me ampa mɛwo ɔbaa, ɔka sɛ mɛwo bɛɛma, mɛwo bɛɛma, nti ne din no menyem a na ɔde aba. Nti wanto ne din. Nti hɔ na m'ani bereɛ na mese no, nkwadaa yi mmiɛnsa nyinaa wato wɔn din, nso memfiraa wɔn ho ntoma da. Nti me deɛ awadeɛ wei deɛ mentumi. Ɛna mekɔbɔ mpapa amaneɛ na ɔse meka kyerɛɛ wo. Sɛ bɛɛma wei ma no nyɛ ɔho adeɛ wode wayɛ ɔho adeɛ deɛ me deɛ deɛ Nyame aka abom deɛ me mentumi ntetem nti fa w'asɛm kɔ ɛna me papa pam me na me baeɛ nti ɛno akyi no four years ansa na me sɛ nyinsɛn deɛ ɔtɔ so three no deɛ ɔtɔ so three no na ɛ four no na ɔse daabi deɛ ɔtɔ so four no menkɔ yi ngu na me se menyi ngu because yɛn yɛwo yɛ mmaa mmienu pɛ Me maame nso awu, aka me ne me nua. Ebi koraa no masan awo barima nti menyɛ nwu. Na me ne no koeɛ. Ɛna ɛkɔɔ ne nua mo hɔ na wɔn siesieeɛ ɛna ɔpataa me. Nti me woo ɛyi deɛ ɔtɔ so four no. Five months me sɔre a na m'ani so biri me na me ho yɛ me basabasa me me hu no bi saa da. Na me sɛ Berek me me ho na me yɛ basabasa. Sɛ ɛbɛyɛ three days me nkɔɔ dwom. Na ɔse ne ɛkɔ hospital. Nti me kɔɔ hospital na maame no se wonyem. Na mese ei menyem ɔse ae nti meyɛɛ a na ɔse neɛ wonyem na akwadaa no koraa wanyini. Na me mentumi nkyerɛ sɛ ɛyɛ fresh anaasɛ ɛyɛ dada. Ɛyɛ. Na me sɛ. Na sɛ wowoo wo ba ketekete no wohyɛ aseɛ tete mako no ntɛm. Ae me me wo a makyɛ a 40 days. Kai! Twɛn twɛn twɛn. Me me kunu wei ɔmpene ma me me nwo o. Ɛne ne ntena dɛm. Wɔ berɛ a wɔmfa yɛ a. Dabi dabi dabi. Ɔbɛbie gya no sisi a. Ti wowo a akyɛ koraa ne adaduanan 40 days. Ne na na dɛn. 40 days deɛ na kyɛ sɛ biribiara yɛ kama. Biribiara bɛn na ɛyɛ kama. Hwɛ m'anim ama sɛ wa Vida Sefa a ne din sa de ama sɛ wa 40 days wawo pɛkyɛɛ na sɛ ɔbɛ wo na sɛ 40 days akyi no yɛdɛ na sa nyem ntɛntɛm saa. Maa no na menim no. Adɛn na wonim? Menim kyerɛ Anaa wo fertilizer woman fertilizer gu egu yam. Ma ɛno nti na. Sɛ nka bosome mmiɛnsa akyi koraa. Nti ɛyɛɛ saa no. Nti bosome num na wosan nyem toa so ɛ. Nyem bosome num. Mm, bɛrima no sɛ. Baayɛ na mefrɛ na mese Berek asɛm aba o. Na ɔse asɛm bɛn na mese o sɛ yale a meyale a nansa menkɔ dwam nyina sɛ menyem o. Wɔse wonyem ee. Wo deɛ wobaa wiase awoɔ nko ara na abɛwoeɛ. Wowo dodo. Me deɛ mentumi nware wɔ baa da biara ɔwo saa. Ɛna me sɛ ah na brɛ kɛde asɛm na woka kyerɛ me. Ɔse me deɛ da biara no wawo ɛnɛ menyem ɛkyena menyem deɛ dabi. Wobɛfrɛ me sɛ woka asɛm akyerɛ me a ebi a berɛ a madi loto anaa berɛ a ebi a makɔpie gold bi so na mmom menyem menyem deɛ ɛna Misuui ara na mede puei. Nti mipuee abɔnten no, na mefaa me nneɛma na mekɔɔ dwam. Mefiri dwam baeɛ no, wɔasesa ne nneɛma nyinaa afiri dan a yɛte mu. Wɔadwane agya wo? Wɔadwane agya me. Aka me ne. Wo dodo. Me wo dodo. Da biara menyem menyem. Aka me ne me mma na ɛwɔ dan mu hɔ. Na meyɛ kakra nti na ɛwɔ sɛ mebaabaeɛ ara no, deɛ ɔdi panin no akyi no, na ne mu amia kakra. Nti mekɔ dwam a, gye sɛ megya deɛ ketewa Baby no. Aha, ɛma no ansa na matumi akɔ dwam. Mesɔre anɔpa a na m'ani so biri me. Nti akwadaa no gyae school 5 months ansa na mewoo second one na ansa na ɔrekɔ school. Nti ɔde sesaa ne nneɛma kɔɔeɛ no, ɛna mewɔ hɔ a na obi bɛka kyerɛ me sɛ wo kunu mpɔmpɔ abɔ no. Na mese saa. Na me deɛ me na deɛ mayɛ yi deɛ me mentumi nante nkɔ akyiri. Ɛyɛ dɛn na mpɔmpɔ abɔ no a gye sɛ ɔno ba ha. Nti adeɛ kyeeɛ mewɔ dwam yɛ sɛ ne nsa da duku mu na ɛda ne ti. Na ɔbaeɛ na ɔse Vida meyare o na mese oh kafra. Nti yɛdidi nkɔmmɔ ɔkɔ na medii dwa wɔ paa wɔ paa deɛ mu maa no. Ɔmo fa kaa wɔ prison yard a nti gye sɛ mema no sika na me sɛ di Obi a wo ɔne wo nyem wawo pɛkyɛɛ da nanso wofiri wofiri dwom baeɛ a wasesa nneɛma adwane. Odwanee na sɛn akyi na wotee sɛ pɔmpɔ abɔ no na wasan atoa wɔ dwom a? Dwomfoɔ mo wɔ sika paa. Mese dwomfoɔ mmaa mo wɔ sika paa. Dwomfoɔ mmaa nni sika na na me ne no awo dodo no nti na asɛ me dɔ. Nti wo na abɛhwɛ no? Saa na na ma. Mese wo na abɛhwɛ no? Hae dan a ɔnhae, wo na wo hae. Wasan yɛ wo ho adwuma ma mɛba bɛhwɛ awoɔ no ɛmu ntetemu. Wo ba panin no ɔwɔ sɛn? Deɛ ɔdi hɔ wɔ sɛn? Na watu agya wo nyem. Wasan wasan ne wawo pɛkyɛɛ bosome num na watu adwane a ɔbaeɛ a wasan adi dwa ɛde ama no sɛ ɔmfa nkɔ. Paa o paa pan mu ama ne sika aka ho sɛ ɔmfa nkɔ na Kwasiada mɛba abɛhwɛ no. Adɛn ntia? Ɔtumi yɛ ɔho adwuma yie. Wɔso ɔwɔ ne kurom. Dabi mese dɛn nti na wohyia ne yi owu a ɛbɛyɛ ɔya ah na sɛ ɔnya nwui. Owu a mema ne nya papa. Na o papa na ɔte ase no dɛn mmɔdemmɔ na ɔyɛ de ama wo. Ah na me deɛ menim sɛ daakye ɛbɛyɛ yie. Because me me so daeɛ. Wo kunu aba o. Me so daeɛ. Ɔso pa wɔ waba. Me so daeɛ. Wo so daeɛ sɛ sɛn? So daeɛ no. Me ba me wo me ba ɔtɔ so mmienu. Na ɔde mirika sa me. Nti na ɔpam me saa afei me dura na dua kɛseɛ bi dua no ɛfɛ paa na dua no si hɔ ɛna mekɔ bataa dua no. Nti mekɔ bataa dua no ɛna Ɔkaa sɛ, Vida, gyina hɔ, gyina hɔ, menku wo, gyina hɔ. Enti megyina hɔ na mehwɛ sɛ ɔkuta aburoo na ɔrehwie, ɔse fa adeɛ bɛgye aburoo yi, na ɔrehwie aburoo no ama me. Nti meyi kyerɛɛ me sɔfo, ɛna odiyifoɔ se daabi, ɛyɛ nhyira. Mo ne bɛrima no asa, ahyɛseɛ no deɛ mobɛbrɛ, na mmom ɛrekɔ awieɛ no. Dabi mebisa wo sɛ. Nti saa adeɛ no nti na ɛma mehu sɛ ne daakye no ɛbɛyɛ yie. Na daakye no yɛ yie wo na wodie? Mepakyɛw dabi. Nti na mebisa wo sɛ bɛrima yi nhwɛ wo, woawo mma mu num, wadwane Wɔsan baeɛ a wote dwam, awia a ɛhyew, fifire a wote, woasan adi dwa pan ma sɛ ɔne ɛtɔ wura nkɔhyɛ dɛm na ɔmu ni anaa? Woahae wo dan, hwɛ o, wonhae dan mfa me nkyerɛ mu, woahae dan, wohae dan wie a wode tɔ wura ɛkɔ dam, wode tɔ wura, bɛrima no awura mu, kai ɔpɛ adwuma no basaa, oyere oyere wo a na ɔtwe pɛ na asɛn no so zipma panyan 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 panyan, onya onya wo wie a. Owu wie a wose wompɛ, wopɛ awoɔ dodo. Na adɛn na wo so wosɛn ho no woammɔ ho ban? Mmarima tumi bɔ ho ban, mmaa nso tumi bɔ. Nti toa so ɛ. Afei wobɛnya sɛ yɛmfa no no nto hɔ ne yɛnkɔ yɛn anim. Bɛrima no aba. Ɛtɔ wura. Ɛtɔ wura. Wonhae dan, ɔba hae a woakɔfa tɔ wura bɛhyɛ mu bɛyɛ ne ho adwuma. Ɔsɛ ne yere nso yɛ bɔdeɛ wura. Ɛy, okay, ɛtɔ wura ne bɔdeɛ wura. Maame container kora mfa ne ho. Right. Ɛna ɛy, na wo kuri na wabu do ama no saa. Gyama hotel no nya na ɔna atua ka. Dabi dabi. Owa. Kɔ so ma me. Nti ma ɛyɛ saa na. Yɛ yɛ ah wafɔ. Me wo yɛ no. Ɛna meyɛ sɛ. Wode yɛ yɛte hɔ na se. Papa nkɔbɔ na amaneɛ. Mpapa mpapa bɛtoo me no. Ɛna me papa se ɔkɔbɔ no amaneɛ sɛ ma wo. Nti me saa tɛm no wayɛ ne shop wɔ Sofolai ɛna me papa kɔɔɛ. Nti me papa kɔɔɛ na ɔse Eric mpakyɛw me bɛka akyerɛ wo sɛ Vida awo o. Ɔse me ne yere na wawo. Na me papa se what? Wo ne yere na wawo deɛ ɛne sɛn? Ɛna me papa gyaa hɔ na ɔbaeɛ. Nti me papa baeɛ no ɛna me san soma me ne ne ba panin no. That time na ɔwɔ 12 years. Ne yɛn nso yɛte Akwatia line na memaa akwadaa no sika na ɔfaa kaa baeɛ. Ɔtaa ne no kɔ adwuma mu nti na me ba no nim hɔ. Ɔkɔeɛ a na wapam akwadaa no sɛ, Kɔ, menni sika bi a mede rema wo maame, kɔ. Akwadaa no afa fam firi Sofo line aba Akwatia line nti ɛyɛɛ me ya. Na mese saa na ɛteɛ deɛ a, me ba yi wanya 2 months deɛ a, ɛnneɛ mede no bɛkɔ Ashtown court because nyɛ me nko ara na mete dan mu ha na me nko ara na menyemyɛ. Nti mede no kɔɔ Ashtown court ɛne yɛfrɛɛ no. Nti yɛfrɛɛ no a ɔbaeɛ ne yɛne ne wɔn ne no kaeɛ sɛ bosome biara wɔn twa sika a me akyɛ nti menhu sika no na ɔmfa ma ne mma. Bosome num wamfa sika no amma. Ɛna me san kɔɔ Ashtown court hɔ ɛkɔbɔɔ wɔn amanneɛ sɛ bosome num ɔmfaa sika no mmaeɛ. Na wɔn maa me police ni. Na wɔn maa me car. Ok, nti ne nyinaa kɔsii sɛn? Seesei papa yi ayɛ yie, watu kwan kɔ aburokyire, ne mma, ɔso ɔhwɛ. Kɔ so, kɔ asɛm no so. Nti ɛbaa saa no, na kyerɛ sɛ hɔ no, yɛkyee no, ɛna yɛde no baa poli, ɛyi hɔ, kɔɔto hɔ. Ɛna ɔtua sika no maa me. Afei ɛfiri hɔ a manhu no biom. Na mekɔɔ ne nua hɔ na ne nua no se watu kwan. Ɛna ɛno nso ɔfiri akwantuo mu baeɛ. Na kyerɛ sɛ saa tam bosome num aba. Ɛna ɛno nso mesan ne wɔn kɔkaeɛ na wɔde sika no ne nkaeɛ no a aka no ɛmaa me. Ɛnti ɛma sɛ wa? Ɛna ne nua Woyɛ no se, asapɔn ne sɛn? ɛna ne nua no se. Dabi, sisi a, sisi a, meba, meba, sisi a wote ha yi, ɛyɛ panyan no na ɛɛ bɛrima adubu ama oyɛ bi akyɛ yɛnka ma o sɛ mahu sɛ adubu ahɛ mahu sɛ adwuma no wopɛ ah na mpɛ wompɛ nka ayi adaduanan na wobie gya sɛ wopɛ sɛ me ne na teɛ me kunu no wo sɛ mebusa wo sɛ kɔfa mpena nti nti woda so pɛ no wopɛ woatena ase mfie sɛ matena ase sɛ dɛ matena ase bɛyɛ 5 years. 5 years wabie wo gya da ɛna wote hɔ na wopɛ mebusa wo dɛ ka na menka bi ma wo ma sɛ so waso daeɛ woso daeɛ na dua kɛseɛ hwɛ bɛrima ne pagya no sɛ ɔsɛ yɛ medam ɔbaa no bu dɔ ama mea papa yi te wei wɔne yere mmienu. Waware mmienu. Wote ɛna nso wopɛ. Kasa kyerɛ sɛ na meyɛ yere panin. Wopɛ na ɛyere panin ɛne nkumaa no hwan kora na nka ɛwɔ sɛ ɔdi adɔdɔdeɛ. Wagye mpata. Nka panin na nka ɔsi. Mese wagye mpata. Ɔmpata me. Ɛna wopɛ. Ɛna na wopɛ. Sɛ mepɛ kyerɛ. Mɛma no nsa anaa. Mɛma nsa. Nti dɛn nti na wopɛ? Kwasiabuo a wɔbu me no. Ɛna ne nyinaa mu nso wopɛ. Kwasiabuo no a wɔbu me no. Ɛna mese. Seesei akwadaa no a mewoo no no wanya. Ɔsɛ wo kunu sɛ ɔba ne nsa ɔsɛ ɔdɔ ne mu oduro sei. Ofiri aburokyire baa yie koraa no. Omi ogya. Anka ɛfɛ. Sɛ nka wode fon aba na wobɛkyɛ ama wo ma no. Wama wo. Wama me. Ne nyinaa nso so pɛ. Deɛ ɔtɔ so num no wama no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ oyi ne nneɛma wie a ɔbɛma me bi. Wayi nneɛma no awie. Deɛ ɛtɔ so wayi first one, wayi second one, wayi third one. Wama me. Vida wobɛte me nka, Vida wobɛte me nka. Afei deɛ mefrɛ ne fon no koraa a wɔmfa. Nkwadaa no deɛ ɔdi kan na ɔde no kɔɔ sɛ me me na mehwɛɛ no ɛma wɔbɛfaa no kɔɔ secondary school. Adeɛ a ɔyɛɛ ho ara ne sɛ ɔde no kɔɔ secondary school kɔtua aka no. Deɛ ɛkaeɛ no, yɛfrɛ no a, ansa na ɔde sika bɛba no, na matua ayi no awie, fees no awie. Deɛ ɔtɔ so mmienu nso, ɔfiri aburokyire baa first one no, ɛyɛ me ara na na mahwɛ no school, na ɔse a ɔnkɔ biem. Ɛna mebɔɔ no amaneɛ sɛ, Berek, Maame Nyarko so ɔnkɔ school biem nti boa me. Ɛno nso, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnkɔ a ɔnyae. Ɛna ɔkɔeɛ. Nti ɔkɔeɛ no, me ara na mesan kɔpɔɔ bosea ma ɔkɔeɛ no, Mate aseɛ o. wieeɛ. Wonim sɛ eh, Agya Eric Boahe ɛte Ghana ha mpo no, ɔnhwɛ wo. Wo han dan na ɔde ɔbaa foforɔ, wokɔ adwuma a na ɔsan de ɔbaa foforɔ abɛhyɛ mu asɛpɛ ne ho wɔ mu. Watu kwan akɔ aburokyire, woadi no kaprɛ da? Baakyɛ daabi. Woadi no kaprɛ da? Daabi, ɔde sika de Anaasɛ mpo aburokyire wonim kwan a yɛde amanneɛ kɔ koraa nka wobɛdi dwa koraa agu pan mu. Ade akɔma no. Ɛyɛ saa? Ah, Wo dɔ no ɛdɔ ɔdɔ deɛ yi bia. Onim sɛ magye mi. Nti ɔkɔɔyɛ no nyinaa no, first one no deɛ wamfa hwee amma. Ɔbaeɛ no wakɔfo ɔhemaa. Ɔbaa bi bɛdi hemaa na ɔde ne sika no nyinaa ama ɔhemaa no adie. Ɔde sika no ama ɔhemaa no adi ɛna wasan awale foforɔ. Me me pa awoɔ dodo no wasan akɔfɔ ɔbaa. Woyɛ dɛ hu sɛ ɔne ɔhemaa na ɛtwe mpena? Ah, ɔne ɔhemaa. Mese woyɛ dɛ hu sɛ ɔne ɔhemaa bi retwe mpena? Ae, mekɔɛ no yɛto me ba no din no. Me nana no, yɛreto ne din na mekɔbɔɔ ne nua no amanneɛ no. Sɛ Bɔga baeɛ, wontee ne nka? Bɔga baeɛ no, wamma me hwee, ɛna ɔkɔeɛ. Nti ɔkɔ, afei na me ba no nso wawo a yɛbɛto ne din, nti nka mepɛ agya na nka ɔbɛtaa m'akyi. Na ɔse, Hwɛ, sei ne sei na ɛkɔ Sei ne so. sei ne deɛ he? Wabɛfa ɔhemaa ma ɔhemaa no adi ne sika nyinaa. Ɛna ɔbaa no nso a wasan akɔfa seesei nso, ɔne no awo mmienu. Wɔn mmienu na aka abom adi sika no. Mekyɛ sɛ, Me wo yɛ me nwanwa kakra o. Papa yi nhwɛ wo. Wo ara na wohwɛ nkwadaa num ɛ woayere ho asi wo dan bɔga yi ba koraa ɛnyɛ fie na ɔba. Ɔte ɔbaa so. Wote ha sɛ mfie num yi nyinaa akyi no wopɛ no. Ma, deɛ nti a Enti meka yɛ saa yɛ ne sɛ. yɛmpa kyɛw na ɛma wo na ɔmmra fie. Nyɛ kyɛw na mempa ma Na me sɛ ɔnyɛ wo dɛn? Menkaa sɛ mɛware no o. Na me, me deɛ a mewɔ mu ne Na sɛ. pɛ a wopɛ no, woka sɛ wopɛ obi a ɛkyerɛ sɛn? Saa mfeɛ bebree no a me mede awɛ nkwadaa no, deɛ ɔpanin no, me ara na mewɛɛ no. Ɛyɛ, sɛ ɛyɛ fɔ a. Mese nti seesei a wote ha, na ɔno ama ɔte ha, wokora na ha dan de no tɛm na ɔde ɔbaa foforɔ abɛda mu. Sika deɛ seesei deɛ ɔde bi aba. Enti wopɛ sɛ ɔyɛ wo dɛn? Enti seesei mfeɛ dodoɔ no a mede awɛ nkwadaa no nyinaa, ɔntua me ka. Na sɛ wopɛ no, ɛyɛ ade dada a woyɛ. Pɛ no deɛ, that time no a na mepɛ no no atwam. Seesei deɛ wompɛ no bio? Daabi, daabi. Ɛnnɛ deɛ wompɛ no bio? Daabi. Nyɛ wo ara nso na sɛ wopɛ yi? Daabi. Wosoo daeɛ na dua bi ayɛ kɛse, ayɛ frɔmm. That time no deɛ, na wɔwɔ ha, enti na ɛyɛ me kunu. Na seesei a mahu sɛ waware mmaa mmienu no deɛ. Na sɛ so ɔnyaa wo? Mebisaa wo seesei ano, w'asɛm a woka kyerɛɛ me sɛ ɔnyaa wo, Seesei woatena mmaa ase. no mmienu no a waware wɔn no deɛ, Me, mehuu sɛ waware mmaa mmienu no, ɛna me nso meyɛɛ m'adwene sɛ, akwadaa no a yɛawo no no koraa yɛ ten years, ɔmmɛka awadeɛ ho asɛm biara nkyerɛ me, ɔmmɔ me akɔnhoma. Nti sɛ obi aba sɛ ɔbɛware me a, ɛwɔ sɛ meware no, na ɔboa me ma mehwɛ nkwadaa no. Because nkwadaa no, wɔsɔ ntɔkwa mu a, me mentumi mpata. Ɛna ɛmaa me mede kɔwareeɛ. Nti me mekɔwareeɛ Nti woaware? bosome nwɔtwe pɛpɛɛpɛ, ɛna ne mma no asan agu awareɛ no. Enti wobɛsan akɔ ne nkyɛn? Ao, sɛ wɔtumi bɔ tua me ka no nyinaa ma me deɛ a. Agya Boahe. Na wɔbɛgyaa mmaa no deɛ a, mɛware no. Ɔbɛgyaa mmaa no? Mmaa no mmienu no, ɔbɛgyaa wɔn. Na sɛ wɔnyaa wo, saa berɛ a wokɔfaa abie no, ɛtaa wo a wokɔfaa abie no, na wɔagyaa wo? Na sɛ na wɔmmɔ me akɔnhoma, wɔnyɛ me hwee. Ɛnso sɛ na awareɛ no nwui. Ae, mama. Mese ɛnwuiɛ no, ɛyɛ dɛn na wotumi kɔ bie gya? Mepakyɛw, matena ase bɛyɛ ten years. Na nkɔ ɔdɔ? Aha, me nso meyɛ nipa. Adwuma yi deɛ asɛ wopɛ paa o. Mewɔ atenka. O sɛ atenka no ɛba wo ho yɛ wo dɛn? Ah, sɛ ɔbaa deɛ. Mm. Ɛkɔdu ten years deɛ mayɛ adeɛ. Mebisa wo sɛ atenka ne ba a. 1 million koraa a month a, anka me Ante sɛ wa mebisa wo sɛ atenka no ɛba a wo ho yɛ wo dɛn? Oh, sɛ woyɛ nipa. Me de mente. Wokɔhwɛ girls, ɔno wantena se 20 years ɔnyɛ bi da. Wo ho yɛ wo basabasa. Atenka ba wo ho yɛ wo basabasa. Na ɛyɛ wo sɛ tɔkɔ. Obi aba anim sɛ ɛnyɛ mpena twɛn na so ɔbɛwale me deɛ a, ɛwɔ sɛ mewale. Nti ɔno nso wode no bɛtena dɛm hɔ? Nti daabi, ɔno deɛ na ɔsi ne fie awie. Nti ɛyɛ dɛn na woma no kɔguu no? Nti me megyaa mmienu na mmienu no kɔ sukuu mpanimfoɔ no ɛna me ne mmiɛnsa no kɔɔeɛ. Ok, nti papa yi ne ka sɛn na wogye no? Ma yɛnsese mfiri tam Me deɛ mentumi nsese, mebusa wo sɛ. Secondary school no mahwɛ mmiɛnsa, Oh. ne thousand nim. Deɛ ɔtɔ so nan no koraa no a wanya yɛ asantoa no, ɛyɛ me me a mekɔfaa no firi ne nua no frɛ me maa mekɔfaa no baeɛ no 4 years wanhwɛ akwadaa no da kɔpem sɛ akwadaa no kaa so wanya yɛ asantoa ansa. That time no mɛpira ɛda dɛm ɛna ɔde 5 million baeɛ a yɛde no kɔɔ yɛ. Mese papa yi te ha, papa yi te ha, wo love wa ntenten no ɔte ha. Hey, sɛ wo abɛha dan. Sɛ sɛ deɛ ka ɔde me deɛ so. Wɔso wowo dodo. Mewo dodo. Wowo dodo, wowo dodoɔ na ano agya odwane wonyim baako hyɛ ɔyam 5 months la na so odwane ɛ wo ha dan na ɔde etowura bɛdɛm ne nyinaa ɔba wasa adi dwa otu kwan yɛ nkwadaa yi kaprɛ koraa ɔma ɛ sɛ dɔla o, sɛ pound o, sɛ deɛ ne nyinaa ɔde ma ne mpena ne nyinaa nso wote hɔ wotwɛn. Nti woni dɛn na abɛgye na yɛ ade dada a woyɛ nti dɛn na ɛbɛgye ama wo? Ama ɛno nti afei na mahu sɛ wabu me kwasea sɛ wanya sika sika a megye deɛ megye 2 billion. Ee, na wohwɛ papa yi a wobɛtumi atua? Wɔbɛtua aboro so because wɔsɛnde ɛyi ama ne ma ne sɛ monhwɛ, mekɔ aburokyire mekɔpɛ sika, monhwɛ manya bi. Na ɔkɔ aburokyire na ate ne nka? Ah, sɛ me deɛ ɔne me nkasa because of sɛ mɛkɔ ɛbɛyɛ ntɔkwa wɔ phone so da bia nti ɔne ne ma ne kasa nti wɔde ama ne kura ma ne ne ma gye sɛ one year na ɔde 10 million ba. 10 million no nso ɔbaa no wakyɛ ɔkyɛ ama deɛ ɔsi ɛnyɛ ne ba no. Dɛn nti na saa ba no a onyi sɛ ɔsɛ ɛnyɛ ne ba? Ɔsi nyɛ ne ba. Onyi wo ni? Ɔnye wo ni? Bosome 8 ɛyi maa wo bosome 8 deɛ ɛntumi ma sɛ mɛtumi anyem bosome 5 ɛno nti akwadaa ne nyɛ ne ba. Na obi agya no deɛ? Ah, sɛ mi wo yɛ deɛ mi ne nnɛteɛ. 40 days sɛ wobɛtumi ne nante nso na ɔne 40 days ni yɛ da bia yɛhyia akɔpem sɛ. Da biara? Mekyɛ sɛ duru time asɛ si. Ah, mebusa sɛ wɔwo pɛkyɛ no da bia ɔsɛn wo so? Ah, sɛ me ne ne daa firi 40 days kɔ deɛ kɔpem. Ɛnɛ wopira no. Akwadaa ne 80. Wopira no ɛsɛ wopɛ adwuma no dodo. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ ma. Na ɛte sɛ? Sɛ ɔbaa no wɔ kunu deɛ. Da bia ɔsɛ ɔsɛn so. Nyɛ da bia na kyɛ sɛ wɔ mu deɛ a wɔ mu na ɔba wo nkyɛn deɛ ɔsɛ ɔde. Ɛgya bɔ he wo yere na ɛte ha o, wɔ se yɛntu nsa ngu so awareɛ no nwui na mmom ne kɔn dɔɔyɛ no wo afa ɔhemaa baako na wasan afa maame bi aka ho ɛ watu kwan wo mma koraa wonhwɛ wɔn mo ɔno ara na ɛtete ne mmɔwura mu ɔhan dan wɔ brɛ ɔkɔ ba wayi n'akoma mu sɛ hwɛ a wohyia wo wɔ veranda so nso ɔsɛ waa na ɔpɛ ɛ ɔsoo daeɛ ohuu sɛ dua bi ayɛ frɔm agya bɔ he waa na wokɔ wotuu kwan woma no hwee ɔte hɔ ɔtwɛn ɔ ɛnɛ ɔde waba ɔse ka bi a wode no no sika no a wɔgyeɛ no wote dɛn na wobɛka ɔpani? Ɛɛ ante na meda Nyame ase mekyia atiefoɔ nyinaa. Asɛm wei mehyɛ mo bɔ sɛ yɛbɛwie no ɔbɛka akyerɛ me sɛ mɛbɛtwa bribe wɔ ha. Amansan nyinaa ntie. Korea ɔbɔ nie obia ntie me ntie me nka. Magazine ɔbɔe sofolai ɛɛ asafo fitam ɔbɔe nie. Asɛm wei na ka ho a yɛhyia so four times yɛakɔ court yɛakɔ wadwo yɛakɔ desu ɛsan mu frɛ hɔ ɛ baako ne frɛ sɛ yi dabi fida domo ahodwo no fida ɔno ɔne ne nyinaa mekɔ mekɔtua bribe ante na sɛ yɛtwe mpena ɛɛ mekɔ takwa deɛ deɛ ho hia me ɛɛ mekɔfa ɛtɔ wira ne nyinaa ho hia me ɛfiri 2001 ɛgya abrabɔ de me kɔpie sahwi ante na nti mekɔɛ no mekɔnyaa Roma afa da bi a na me drive no ɛna ɔso me yere no mekɔbie fita adwuma wɔ hɔ na meka kɔnya Roma afa da na me drive no na ɔtwe mmienu biara meba kurom ha meba bɔɔdeɛ wa no sahwi minista wafie sɛ yɛ metwafoɔ mu nyinaa mo ntie meba bɔɔdeɛ na mede abrɛ wo edwomfoɔ mmaa nyina di m'adanseɛ kakra mewɔ no na mede amara me mma. ɛkɔ sukuu wɔ Kɔnfɔnɔkye deɛ ɛwɔ ɛɛ ɛyi no Mozongo no ɔno mɛ nam tua m'ade school fees saa bere na nkwadaa no yɛ mmienu ɛne ɛwo third one ɔsi mi wo nkwadaa a mentu ne dini me ba panyin no n'atufoɔ mede ne to m'adamfo Kumawu nkɔsoɔ hene na n'aba na ɔfa ase no no ɛna mede ne too no obiara saa na yɛfrɛ nkwadaa no saa bere na ɛɛ wɔte akurofuro mu na mene bi ɛsɛ metumi tɔ ntoma mmienu Ɔno nim na mesua adwuma de maa no. Ɛno akyiri na yɛwoo ɔba a ɔtɔ so, yɛfrɛ no Maame Nyarko. Me nuabaa a medi n'akyi na mede no too no. Ɔse mento me ba din da. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no, na mewɔ sahwi. Nti medi akɔneaba na yɛnyemoe ɛɛ deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa, ɔno nso yɛ bɛrima. Deɛ fada no yɛ maa me nti, mede no too fada no a wɔn a wote hɔ yi, fada no koraa bɔ wo dwetiri. Fada yɛfrɛ ɔyɛ Mfantini, yɛfrɛ no Joseph Otu. Nti akwadaa no de kura da no so no, me mma nyinaa de Eric Aduboahe, ɔno nko ara na Otu bɛhyɛɛ mu. Saa akwadaa no nko ara na Otu, ɛnam fada no nti, Otu bɛhyɛɛ mu. Nti mewɔ hɔ nom ara na agya, medi akɔneaba, medi akɔneaba. Da ko na me maame, me sista a mekɔɔ ne nkyɛn wɔ Yametwa no, ɔbaa Kumasi. Ɔbaeɛ ara na ɔbɛ ɔfrɛɛ me sɛ ɔbɔe, ɔyere de akɔ Asaago akɔto maame no anim sɛ sɛ wantu kuma ɛyɛ ametwa a ma Kumasi a ɔnwale biem. Ɛna me sɛ ei na Kumasi fita yi ha no baeɛ agya ɛkɔ kakra ma me a mede hwɛ me mma ɛne me ho. Na memmerɛ Kumasi a memmerɛ yi menni adwuma wɔ hɔ meyɛ dɛ mabɛtena. Yɛkaa biara ɔbaa no so maama a ɔnwale. Na agya, na kɛse no nyɛ mu no, ɔkaa sɛ ɔwɔ na bɛha dan wɔ ɛɛ Akotiala hɔ, ɔboa. Akotiala adan no, me na yɛte buo kurom sɛdeɛ ɔɔka no. Nti mekɔ sɛ ne te buo kurom na ɛɛ fie wura ɛɛ maa no tɔn fie no. Bibi mmerɛ fi ɛɛ sɛ maa no tɔn fie no. Ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ nti kɔtena maame bi wadamfo yɛfrɛ no sogya yere. Maame no, w'adamfo paa no no, wokɔtena ne nkyɛn wɔ Mozongo. Ɛnna ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ, Woanya dan no bi. Mebaa ha na ɔde too m'anim sɛ, Woanya dan no bi. Na efiewura no se, sɛ wo kunu nka ho a, ɔmpɛ ɔbaa a ɔnni kunu, ɔmfa dan no mma wo. Ɛnna me ne wo nyinaa na yɛkɔɔ hɔ. Nti yɛkɔeɛ na wo maame nni hɔ, na anwonani baa bi na ɔwɔ hɔ, ɔte fie hɔ bi. Ɛnna mede kyerɛɛ no sɛ, O, me mewɔ akwantuo mu na maba. Mentumi ntwɛn kɔpem menim da metumi because meba weekends a ɛdwoada na mekɔ nti maame no baa ka kyerɛ sɛ ampa maame yi ɔde ne kunu abɛkyerɛ wo ɛna maame no sɛ yɛ nti wokɔɔyɛ no ɛna wo ma no di adanseɛ ɛda ne yɛ 3 million meme ma wo 2 million ɔkasa na metea meme ma wo 2 million nti 2 million no ɛduru nkrataasɛm no ɛna wo wode na meni ha Ɛna ade one million sorosoro ɛna ɔde odi ne yɛɛ krataa no mɛ yere no meka sɛ metua saa one million na mboa meka sɛ metua saa one million na mboa by 2 million no ona menam de mara ade 1 million sorosoro ɔde gye papers no nti na mimi ne ha ne ti no wo dini ɛna ba krataa no so nti tɛma mimi firi wokaa sɛ wontumi maama wontumi nwale bi mu no ɛna mebaeɛ nti mebaeɛ no agya obi a fitani a ofiri sɛ hwi bɛkuma ase ɛnyɛ adwuma ketewa ɛde adwuma na ɔbɛyɛ nti mebaeɛ a na me berɛ a ɔka no asɛm yi ɛne mea me bra panyini ba baako na ɔde hene kyekyerewa de kɔtwi hene asɛm nyinaa ɔde akɔ hɔ nyinaa ansa na ɛba ha kyekyerewa de kɔtwi hene ɔm na kɔpɛɛ land saa berɛ ɔho prɛmpɛ college hɔ baabi a ɔmɔsɛ ɔmbu trucks no Fitafoɔ no a wɔ hɔ no ɛna ɛkɔnyaa baabi maa me ɛna ɛbobɔɔ kiosk. Ɔno koraa ne sika nni hɔ nti dan no koraa ne fa nwunu ɛna mete mu kakra kakra na meyɛ adwuma. Na wei na da ko mefiri adwuma aba wɔnoa aduane a yɛdidi awie na mekɔdwale ante na madware awie me ɛta ɛyi towel atwa ma sese na mete ɛmpa so yɛ dɛ mu na akonnwa ni hɔ nti ɛyi wɔn nso wɔ ɛɛ ɛmaa te table yɛde si mpa na afɔ yɛde ɛyi sisi so yi trunk sisi so yi bi nti ne wɔsi nneɛma awie. a wogyina ho hata rebobɔ nneɛma no. Enti mihu sɛ boy bi abue pono baako pɛ te sɛ deɛ ante na wokɔ w'awoda no sɛ wokɔ ɔyere dan mu no. Nti owura dan mu hɔ na sɛ wawɛn, ɔnhyɛ yɛn frɛfrɛ me sɛ wa. Sɛ wawɛn ɛna owura dan mu hɔ. Nti obue pono ho sɛ mete mpa no so no ɛna ogyina kwan ano. Asɛm a meka yi ɛkotɛɛ line. Ɔhu baabi a Land Cruiser ɛɛ King Faisal fo office no wɔ no. Na fi tiatia bi toa so na wɔn asi no aborosan. Ɛna wɔn si no aborosan na mahyɛ akyi wɔ anim. Efie hɔ na ne yɛ teɛ. Nti sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔyɛ nti fiefo no nyinaa nim. Nti wɔn hu sɛ bɛrima no abɛ fie hɔ saa na meme nso wɔ hɔ no. Biribi bɛsi ntɛm a bɔɔ ne wura dan mu hɔ no a ohun mi na ɔgyina kwan ano no ɛna wotwa w'ani na wobɔ w'ani kyerɛ no. Ɛna bɔɔl no pie yɛ. Na kyerɛ sɛ ɔmpena. Yes. Ɛgya na ɔmpena. Eti mi mi pie fie hɔ. Dabi dabi mi busa sɛ wopɛ kyerɛ sɛ na ɔmpena. Na ɔmpena na mi hu da. Na mi hu da. Eti mi mi duru ɛɛ ɔde sɛ ɛɛ saa ɛsɛ mi kɛn na mi mi twitwa aso ne awo pɛn ɛɛ fourth born no ne awo fourth born no ɛɛ nti mi mi duru mi pie firi mi fa ni kɛseɛ mi pie firi efie ni side no ne fie akɔyɛ group group. Ɛna mesɛ, ah, na deɛ na ɛkɔ so yi? Enti me mepie a mesan si efie abɔntene no, na boa no de n'ani akyerɛ manhyia, te sɛ mmirika ara na wɔrekɔ. Ɛna Pepefoɔ boa akyerɛ kaa sɛ, bra yɛnkye no. Ɛna mesɛ, ɔmu nyare ma no nkɔ. Saa berɛ na me yere yi, na ɔno nso apue afiri fie o. Na wei na ɛkɔ Ghana Legion hɔ, na wei na mehwehwɛ maame yi. Enti mekɔe na ɔbata ɛdan bi kɔ na mehyɛ ase wɔhwɛ sɛ meba no. Nti hɔ ara na meprɛ n'akyi sɛ wanhu me. Nti mepie n'akyi ɛna meprɛ n'akyi sɛ yi. Ɔdan ne nsa masom wom. Ɛna ɛhɔ deɛ menya akoma na bɔ no bɛyɛ mmiɛnsa nti na mmarima bi to da me wɔ hɔ. Ɛna ɔmbɛsɔ mu ɛna ɔbaa yi kɔwura fie. Nti ɔkɔɛ no kɔfaa nkwadaa no nyinaa kɔguu dɛm na ɔtoo pono no mu. Ɛne na efie hɔ deɛ atɛnie Kwasia mpanyini wɔ deɛ na wɔyɛ bɛrima ɛwɔ hɔ sɛ wo nuna sɛ bɛrima wɔ gyaa me ti kwan mi do bɛfa so ɔ di ma tɛm wɔ fie hɔ a na abo agye efie nipa mi ka de di na abo agye ma nana no nana no nana nanafoɔ no mi werɛ fi na mi sɛ nana kwan mi so mo wɔ mo nyini na wɔn nyini na na abo agye ne deɛ ɛhɛn ɛna agya na abo agye fie hɔ mmerɛ mmerɛ mmeranteɛ no ɛsosɔ mi mu na efie no sɛ yɛfuro so saa ɛna wɔn se Ɛmma me nkɔ dan mu hɔ sɛdeɛ abufuo aba no nti. Ɔbɛni, baabi a ɛkyere m'adwene ne sɛ ɔbaa a wate sika ayɛ ne ho adeɛ na ɔhu sɛ ne kunu aba na watumi abɛgyina w'anim aka kyerɛ sɛ ah woma me mpena yi gyaa me a. Mese no wɔhyɛ dɛm, mese me adansefoɔ wɔ hɔ, mese efie wɔ n'aboagye efi. Sa saa berɛ na ɔde ɛtɔ wura na bɛhyɛ dɛm hɔ. Ɛtɔ wura deɛ bɛɛ. Mekyɛ sɛ na wo de dabi mebusa wo sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ tie me tie me ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔbaa ne hae dan no a ɔkɔ dwom no wotumi de ɛtɔ wura bɛda ne dɛm mebusa wo. Nti yɛ ɛ ɛm na kyerɛ sɛ mete wase a mpena a ɔkɔfa yi nti na onyinsɛn neɛ dabi sɛ brɛ ne nti na wobɔ w'anim wodeɛ bra w'anim me se mpena no a wowo se wobɛkyee no no nti ɛna wɔnyinsɛn a wo so wɔnyi ana ɔpɛni bere na mede yɛ adwuma o mebusa w'asɛm nea mebusa wo ne sɛ mpena no a wose wobɛkyee no nti na ɔnyi na wobie agya na woahu sɛ wo yere wɔ mpena na wasa kɔ bie agya gu so Ada a mehunu yɛ no ne yɛawo ketewa no bɛɛ ɛɛ fourth born no ne yɛawo no bɛɛ 8 to 9 months 8 to bɛɛ ɛkɔ bɛɛ 8 to 9 months nti na menim sɛ ɔwɔ mpena nti meka ma sɛ wobɛhu deɛ meka nti tam a ɛɛ wɔ nti mekɔ da adan no soro no nti meda hɔ a na hunu sɛ wɔakyekyere me nto kasa gu kasa mu no ma me me ntaadeɛ nyinaa bɛtwetwere me so ɛwɔ soro hɔ sɛ ɔnwale biem kasa gu kasa mu no ma me ɔbɛtwetwere me so ɛwɔ soro hɔ sɛ ɔnwale biem Ɛna na saa bere na minista mo nso te Ashtown. Nti mete hɔ na mesɛ ah nti mbɛtena ha paa ma fie saa bere yi adeɛ bɛkye me ha. Nti ahomakye asɛm a meka minista abusua. Ɛsɛ sɛ w'ani awu. Ne m'ani awu nti mefiri fie hɔ. Nti mefiri fie hɔ ɛna mebaa minista mo hɔ ahomakye no. Ɛna bi wɔ mama deɛ dan minista ɛɛ wɔ maa na so. Ɛna ɛkɔ ɔpapa ɛɛ ɛyɛ loto adwuma wɔ playing ground hɔ. Ɛna ɛkɔ ɔpapa no hɔ. Nti ɛkɔɔyɛ no ɛna papa no se ɛɛ. Afei na mede asɛm no bɛto n'anim nti ɛma naawɔtwe. Nti naawɔtwe no yɛkɔɔeɛ no papa no se ɔne ne nkasa nwieɛ nti yɛnkɔ 2 weeks time yɛmmra. Nti 2 weeks time no yɛsan kɔ papa no sɛ ɔbɛka no sɛ ee na bɛrima so ɛdena ɔha me sɛ bɛrima so ɔbaa so wɔmpɛ ho na ɔgu kyɛ ɔpa so saa. Oh, na ɔ. Ɛgya sɛ fa namba wɔ ha o. Ɛna asoma papa no meso mimi sista mene kwan so namba. Ɛna o tena ase tena ase tena ase tena ase ɛna sɛ ɔtena ase. Asoma papa no kaeɛ no no. Nti papa no kaa saa no, ɛna me sista se saa, agya akwadaa wayɛ ne ho adeɛ o, ɛna ɔse yoo, ɛna ɔse ah mede maka me ba no so, nti ɛhɔ no papa no bɛka sɛ ɛhɔ deɛ me ba no so ɔmpene, ɛna mekɔɔ ɛna mekɔɔ me baabi, nti mekɔɔ me baabi, nti me mma no wɔ mu nti bɛyɛ one week time, nti madamfo bi ɔwɔ ayi, ɔde sɛ akyerɛmade, na meyɛ ne kaa ne nkyɛn na mekɔ tena yaa, nti meba fie abɛhwɛ nkwadaa no, ante na Mese maame wɔ de me snap hyɛ m'akyi yɛ sei m'akyi m'ataadeɛ akyi sei ɛna ɔde snap no hyɛɛ yɛ a ɔwɔ me mese m'akyi ɛna ɔde snap no hyɛɛ yɛ o deɛ deɛ de ɔde snap no hyɛɛ yɛ ɛna ɛgya. Mebaeɛ ɛna mekɔbɔɔ abusuafoɔ amanneɛ sɛ ɔbaa no gya de me saa ama me. Ade mekɔɔ papa no se deɛ papa no kaeɛ nti fine metem baabi. Nti mewɔ hɔ nom ara bɛyɛ 4 5 kɔ bɛyɛ 4 5 months ɛna ɔpapa baa dwom hɔ. Nti papa no baeɛ no ɛna ɔmaa no akonnwa ɛna ɔse wɔyera wo ɛna menyɛ mekae meka kyerɛ sɛ ne deɛ mewɔ yere mene yere biara meka kyerɛ papa no mese mene yere biara ɛna papa no kɔɛ nti ɛmu sɛ ne na ɔtwe ɛna ɔde ɛɛ wadwo krataa brɛ me saa brɛ kan ɛɛ frɛ no ɛne dosu ɛna ɔde krataa brɛ me ɛdum wɔ ɛdum ɛyi ha no. Ɔpɛni kɔ w'anim kɔ w'anim. Regional officer. Kɔ w'anim. Yes ɛhɔ mi ti bi asɛm no nyinaa ɛne ɛbaayɛ nti ɛbaayɛ no ɛne ɛde yɛde to ɛto kanta back ɛna mpɛ obi ma ne bɛyɛ mi nti wotena hɔ aa bɛɛ 2:30 ansa na wo ba hɔ nti bɛɛ no mo bɛɛli ma me mekɔ. Na ma panyin no so ɔkɔ ɔkɔ baabi nti wo maame kɔɛ nti wobɛsii m'akyi ɛna ɔmu bisa wo sɛ ɔmu ka kyerɛ wo sɛ bɛrima no abɛtena ha woama nti yɛde ahyɛ 2 weeks time ɛna ɔsɛ an ɔnkɔ baabi ɔboa ɔnkɔ baabi a 2 weeks time hefa no ɔwɔ korɔ ɛna ɔne polisifoɔ no de ntɔkwa ɛhɛn nti wokɔ wokɔ wo request sika sɛ ade na ɔmu anye sika ama wɔ ɛna ɔmu sɛ ah na sɛ mo yɛ nkaeɛ deɛ ɛde agye sika ma wɔ ɛna wɔsɛ a wodidi wɔn atɛm ɛna wɔsɛ de asɛm bɛkɔ kɔɔto ɛna ade kɔ Ashtown court wɔsɛ bɛkɔ tua bribe. Ɔpanin, nea mepɛ sɛ mehu firi hɔ ne sɛ, wotee sɛ wo yere wɔ mpena no, wobia gya biom nea ɔtɔ so num no. Ɛna no maka yi, ɛna maka yi, saa da no a, ada mi hu ɛda na yɛ pam mi firi fie hɔ. Ɛnti woamie gya? Mamie gya da. Na sɛ ɛna nti tie o, nti ɛkɔɔ kɔɔto no. Ɛna kɔɔto se ɛɛ me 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 deɛ mekae sɛ akwadaa no nyɛ me ba. Ɛna kɔɔto se memfa $5,000 mmra na yɛmfa nkɔ South Africa na yɛnkɔ adie no saa berɛ 2003 sɛ 2004 na bi ni ha. Ɛna me se meni sika. Ɛna kɔɔto se nti kɔɔto hyɛɛ me ɛma me to nkwadaa no dini ɛkɔ KMA ɛkɔ yɛ ɛmo bɛ ɛyi brɛ ɔbɛ yi to twene. Wɔn hyɛɛ me ma me to nkwadaa no bisa sɛ me sɛ mo nfa di amena akwadaa no fie. Ɔbɔ ɔbi ama. Wɔn mu bae, wɔn bɛto nkwadaa no din 2 cedis. Ɛna ɛsɛ ato din. Wɔde wei ato ne ma. Ɛno sɛ wayɛ bere no nti ɔpanin kɔ w'anim. Enti mekɔɔ, enti mekɔɔ, ɛbaa saa no, na me saa berɛ no, ne maame yi, nti di bɛ, nti kɔɔto kaa sɛ mentua 3.5, nti 3.5 no, mmom ɛɛ kɔɔto ankasa ebi atua ne na sɛ nti 2 weeks pɛpɛɛpɛ ɛna wɔde polisifoɔ ɛne bailiff ɛbaa m'adwuma mu hɔ. Mese medwane ɔno sɛ na sofo lie carpenterfoɔ mu hɔ ka medwane te carpenterfoɔ no ɛhɔ mu hɔ nyina tie sɛ ɔmu carpenterfoɔ no baako na nye ɛɛ sɛ medwane ɔde bɛwɔ me ɔmu paa me kɔnfoɔ ɛna megyina hɔ ɛna polisifoɔ bɛte me na de me ba Ashtown court ɛna mefiri fie ɛna fiefoɔ bɛtua 3.5 3 point ɛno kɔ sika kɔ yɛnyɛ ne nyina yɛnyɛ ne nyina ɛna polisifoɔ yi eti yɛyii me no ɛna ɔmu yɛ sɛ botumi biara Mema nkwadaa no 40 Ghana saa berɛ 400 cedis eh 400,000 nti na ateetee ba me ne bi ɛhɔ a nti medwanee ɛkɔ. Ɔpɛni me ba ne nyinaa na wo ne bi wobɛtuu kwan saa mma num no a kɔɔto sɛm a wode ketewa no kaa ho no woyɛ w'asɛdeɛ ka ne ho so wo ne bi seesei wobɛnya bi asi container wo ei na da bɛn ne ɛbɛkɔ. Hwɛ ne deɛ sɛm deɛ nyɛ tia o. Ana sɛm deɛ nyɛ tia. Enti mekɔ Malabo no bosome biara na mede mebrɛ nkwa me 40 Ghana no na mede ba. Enti mefiri Malabo baayɛ no mede one year 4 months. Enti baayɛ na me nua na ɔka no sɛ mefiri aburukyerɛ aba. Tɛm ka esisi nyina me nua na ɔka no sɛ. Mate ase wobɛtu kwan. Tu kwan baayɛ no ɛna ɔbaa me nua no sɛ mɛ kɔɔto kaa me deɛ no wobɛgye yi. Wode kasa gu kasa mu no. Etu bɛgye yɛ no etu bɛgye yɛ no emu ɛna mesan kɔɔ Korea. Nti mekɔɔ Korea no na meyɛ asɛdeɛ meyɛ m'asɛdeɛ eti me mekaa sɛ ɛnua me ma. Asɛdeɛ no na woyɛ no sɛn ɔpanin? Na mepɛ 2 million. Bosome nkwadaa num. Nkwadaa num ayi. 2 million. Kóòtù kura sɛ mi tua 400 na mi tua 2 million mi nya adeɛ. Kóòtù kura sɛ mi tua 400 ne mi tua 2 million. Dabi o na kóòtù se tua 400 Ghana na wotua 200 Ghana ma nkwadaa num a wayɛ adeɛ. Kóòtù sɛ mi tua 400 cedis 400,000. 40 cedis. 40 cedis ɛna mi tua 2 million. Ɛyɛ saa brɛ na wɔn kɔ kóòtù na ne mmerɛm deɛ wokuta ma num na woma 200 cedis a wonya adeɛ. Ne sɛ nyɛ ne mmerɛ. Ɛɛ na na wotua sɛn? Eti. Mesi ɔpanin nɛ nkwadaa num no wotua sɛn? Me nkwadaa mi ano hwɛ o maame nkan. Mesi wotua sɛn? Mfa sika nhyɛ ne nsam. Ɔno mfa sika nhyɛ. Adi nti na mfa sika nhyɛ ne nsam. 28 years ɛyɛ no mfa sika mmerɛ. Wagya no. Mesi wagya no. Na odi me saa ma me 2003 yɛgya ware dada. Adanseɛ bɛn na ɛbaa mu? Mebusua ɛna meka mebusuafoɔ nyinaa wɔ mu. Yɛgya dadaada. Yɛgya dadadada. Ama wakɔyɛ wadi mprenu wɔ m'akyi. Wayɛ wadi mprenu wɔ m'akyi. Wɔgya me akɔ akɔyɛ wadi mprenu. Mesɛe ne bɛrima no ɔne te me ne no ne bɛrima no te. Bɛrima bɛrima ɔde nsa hyɛ wɔ akyi no. Dabi ne mpena ne mpena no a wopaa n'aboɔ no ogya ɔno a foforɔ wonim wɔn nyinaa. Oh, mebɛ panyin wɔ 28 years, deɛ odi kɔ 25 years. Deɛ ɔdi soɔ 21 years wo bɛ gyina ha na bɛ picture enti ɛyi enti woni kaprɛ wo bɛ ka sɛ enti ah oni kaprɛ nka wo sɛ wa ba wo sika ɛno sɛ wa meba ante sɛ wa ante sɛ wa meba ɛyɛ ɛyɛ no kasa ne di matam ha ɛɛ mɛdu ati mpa ma bɔ di enti tama mekɔ mefiri Korea baeɛ no mefiri Korea baeɛ ɛnti mekɔ Korea no ɛna ɔde kɔto me nua no anim sɛ 2 million na mede maa no nkwadaa no ɛnso nti wokyerɛ me mema wo 10 million na fa yɛ adwuma na wɔ ha m'adwene biom. Ɛna meyɛ sɛ daabi, maame wɔ me ni no wɔde me akɔ kɔɔto mprenu, memfa sika no nkɔ nkɔma no na ɛkyena adeɛ kyɛ wɔka kyerɛ sɛ memaa no hwee. Nti hwan na wode ma no? Nti me tie mmɔfra no hwɛ mu no. Nti me tie nti me nua no fɔ so yɛ ade 10 million ne maa wo. 10 million yɛ mfie sɛn? 10 million. Ɛyɛ afe afe mu nyina sika anaasɛ yɛ sɛn? Thousand cedis. Ɛna na mi so no mi so na mi. Ɔpɛni mi busa wo sɛ wosɛ wofa sika no nhyɛ ne nsam na ade ma wo nua, thousand cedis a wode ba no ɛyɛ afe mu nyinaa na kwadaa num no? Ɔna de to m'anim ɔna de to m'anim sɛ mema ne sika nyɛ adwuma na mehwɛ me ma metua 2 million abosome ɛna ɔsɛ me mu. 2 million no kɔ hwan hɔ? Ne kɔ ɔno hɔ. Yɛnyɛ ɔno akoya nso na so mfa sika nhyɛ ne nsam yi. Dabi, saa bere no na ma sɛ meka nti mefiri ayi baeɛ no mm. Second mebaa first time no ɛna woka kyerɛ me sɛ nti mmea na mebaeɛ na panyini no ɛwɔ JSS, panyini no wɔ JSS, nti mmea kakra na mede baa na mede ma nkwadaa ne nyinaa mmea meba wɔ fie de wotena ase mema nkwadaa sika mehyɛ nkwadaa panyini mmea na mede kɔ duama ayi ɛdi gyamfi akwadaa 1000 akwadaa voice. Meba ɛno sɛ wa tete saa berɛ no a na wɔne sika no ɛho sika na wosese no 2 billion na anaasɛ ɔnyɛ sika no ɛna wɔnyɛ sika efi time ɔstart kɔ aburokyire yi sika na megye. Mfie sɛ ni? Ah, ma bɛɛ 1000 kuro nyɛ firi mu. Bɛɛ mfɛ ɔkɔ aburokyire na n'asɛ anya bɛɛ 4 months. Mesi mfie sɛ ni? Mfie sɛ ni? 14 years. 14 years, school fees ma, aduane sika ma, ti 1000 no na ɔde ba. Wɔntua 1000 ɔba a. Bɛn kasa mu ne ma me. First one deɛ ne nua no ɛfɛ aburokyire ban no ɔsɛ Eric di sika ama me sɛ me fa mmerɛ o na me me kɔto na sɛ me ka kyɛn sɛ me kɔ o ebi a nnɛ na mɛkɔ na mɛkra na ɔfa n'ataade egu ne kɔn ho a mehu ne biem na maba enti. Ɔpɛni me ba mebusa no mepɛ sɛ mehu sɛ nea woka no ɔgye to mu anaa mesrɛ wo. Adanseɛ nti kyerɛ sɛ wopɛ obi ba na mede sika no ama wo. Enti sika no ba. Enti sɛ ɔka kyerɛ me sɛ 10 million ka me maa ne de tɔɔ kaa ma me maa ne de bi sɔɔ so tɔɔ kaa ma me. Ante sɛ wa. Wɔtuatua sika no kakra kakra bɛ 10 million na ɔde maa me. Mese saa 10 million 16 years no ɛba afe biara bosome. Dabi dabi ɛba baako pɛ. Baako pɛ. Baako pɛ. Nti mfie 16 ni ɔmaa nkwadaa no kaprɛ da? Dabi, deɛ ɔde bɛba biara no afe na ɔde ba, ɔba a na wakyɛ. Na ɔbɛ ɔbɛto mpena wɔ dɛm hɔ? Ɔmɛto me mpena biara wɔ dɛm hɔ da, ɔboa. Wodwane ma wotɔ fi o. Wobɔ n'asom? Me memmɔ n'asom da. Saa. Memmɔ n'asom da. Woayɛ ayeforɔ mmienu wɔ n'akyi? Dabi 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 dabi. Baako pɛ. Baako pɛ. Baako pɛ ɔboa ɔboa wɔ nim koraa ho 5 years ni. Papa no koraa number wɔ ha ɔpa mi de bɛma mo no mo afɛ. Mpena no. Deɛ mi wɔ wale mi no mehwɛ sɛ deɛ esi korɔ no a asomdwoeɛ nim nkwadaa no sɔ ntɔkwa ma menya wɔ biara matena ase 10 years woba a wonka hwee. Ɔba sɛ 16 deɛ mebusa mu sɛ 16 years ni no adɛn na afei na wasɔre sɛ wogye 2 billion obi a wɔkɔyɛ. Masɔre ne sɛ first one me ba panin no ɔbaeɛ no ɔwie school ɛna ɔso ɔde ne bɛkɔ manso atwedeɛ ɛnam sɛ mempene na akora ne yi gyama ase nti ɛhɔ na ɔbɛkɔ ɛna ɔde ne kɔɔɛ ma meka sɛ mekɔ hɔ daa na ɛyɛ torɔ but admission ne deɛ ɔna ɛkɔtua but wantua school fees biem ɔde school fees bɛba na me medical kɔtua. Nti saa akwadaa no deɛ yɛbɛkyɛ mmienu, ɔhwɛ half ɛna me nso mehwɛ half. Mese Maame 2 nya billion ɔkɔbɔɔ bosea tie ketewa o no tie school o fees, tie o wantua bɛsi. Woyɛ dɛn nyaa 2 billion? Ose. Woyɛ dɛn nyaa 2 billion? Sese wo sɛ wogye ɛyɛ Ae, saa akwadaa no mpa 15 tie years ni wɔhwɛ wopɛ no. sɛ papa no sum wo. Ae. Wo sɛ adwaman no deɛ nyɛ nokorɛ ɔno mmom na akɔfa ɔhemaa ne mpena. Ae, ɛno nti na maa me ware. Ɛna wa ɛnti na ama wo so Ɛna akɔfa me ware bi. nso bosome nwɔtwe ne ma no na egu aware. Nti wopɛ sɛ ɔsum wo anaa wopɛ sɛ ɔno wo ne no tena biom? Ah, wɔsum me ama makɔ. Ɛno ne 2 billion no anaa mmɔfra no sika na ɛyɛ 2 billion? Ne nyinaa. Ne nyinaa na waka Maka abom. abom. Agya wo se no sɛn? Menni kaprɛ de ma no. Ah, wa waware ɔbaa amammerɛ kwan so. Akwadaa panyini no, menyae no, wɔn de gyae me. Ɔde me hyɛ na. Woyɛ tu me mic kura so ama me. Akwadaa panyini no a wɔka no, me na mede no kɔɔ Gyamaase. Gyamaase, maame yi ansi hɔ da. Akwadaa yi school fees. Me se, ɔse mfie 16. Ɔpanin, ɔse wonyaa no, ɛnso wabɛfa ɔhemaa, wafa mpena foforɔ, nti ɔno nso hwɛ mu a, wompɛ no, woayɛ wo ho kɔnɔngo kaya, nti sum. Ɛnyɛ mmɔfra no hwɛ mu. Ah, mmɔfra no hwɛ mu na wokɔka nti na court kaa sɛ ma no 40 cedis. Me me ntwe bi da. Ɔte hɔ yi, me nkwadaa no, me na mehwɛ ne notofoɔ. Ɔpani, mesi dɛn nti na so wonni kaprɛ a wode bɛma no? Ɛnyɛ me yere no no. Ɔgyaa me mfie 17 years ni. Kasa gu kasa no mu. Ɔgyaa me 17 good years nie. Na me mfa nkɔ. Wode snap kyɛ m'akyi no. Na me nsa Ɛna ade sika no bɛba na no na ɛbɛma ade sika no aba no. Ɛna kyɛ na ɔbɛkyerɛ me. Na ɔpanin, wo ne ɔba te, woasrɛ no amammerɛ kwan so. Ɛɛ, nea edi kan, wo sɛ wobɛto mpena. Busuani bɛn koraa na woma? Mekɔɔ ne papa hɔ. Ɔboa ɔboa. Mekɔɔ ne papa hɔ. Me papa koraa. Na ɔde snap nso hyɛɛ w'akyi no, wokɔbɔɔ abusuafo amanneɛ. Dɛn nti na wamfa no ankɔ? Mefo ba no. Ɛnkɔ yɛn. Sɛ wo sɛ wobɔ abusuafo amanneɛ sɛ, ah, mebɛgye ne fie. Ɛnso wɔde snap, abufuo aba ma wɔde snap. Danseɛ bɛn na ɛwɔ mu? Adanseɛ wɔ mu. Na wowɔ woware ɔhemmaa bi? Ɛnyɛ n'asɛm. Kontompo hema, ɔno na adi ne sika nyinaa. Mimmusa hɔ. Mimmusa sɛ wo deɛ wokɔ. Wo deɛ wokɔ a wakɔyɛ w'ayeforo nti wanya ɔhemmaa nso ɛno nso ɛha wo. Wo wokɔ wale 2010 mi wale 2012. Woboa. Me 2010 na me me wale yɛ. Woboa nka. Ɔbɛni mi se den nti na nso wonni kaprɛ. Awo sɛ wonya biribi de ma no. Wonni kaprɛ de ma no. Den nti a. Wɔgya ma wale dada. Sɛ ɔsɛ mmɔfra no 16 years sika mma. Kóòtù kan. 28 years wom, 25 wom, 24 wom. Na 28 years no, wo hyɛ aseɛ hwɛɛ yaa na ɛbɛdu 28 years. Nana tufoɔ, nana tufoɔ, ɛnɛ ɛnua, ɛnua, ɔboa, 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 mímí yiri, mímí yiri, ɔboa. Sɛni na ɔde ba, ɔde school fees bɛba no, na watua deɛ a. School fees 5 million. Ɔboa. Wɔde 1 million na ɛbɛba. Maame ye, nkwadaa nkwadaa ni wi, nkwadaa ni wi, nkwadaa ni wi, nkwadaa ni wi. Ante wei sɛ maame kan ma. Maneɛ nana tufo ɔmaame nya ko ɔmaame kan ma sɛ mo wia nka. Dɛn na wopɛ sɛ ɔka ka ho? Deɛ meka ka ho no sɛ nkwadaa nyinaa mena mehwɛ. Ɔho wohyɛ aseɛ sisi wo na wohwɛ mmɔfra no enum ne nyinaa. Mena mehwɛ mena mehwɛ mu nyinaa sɛ kɛntɛ. Ɔboa wɔntumi nkyerɛ baako maame nya ko na ɔne nua. Ɔne ne yɛ aka mame kyerɛ wo. Ante na ayi. Ɔne ne ba no kura ya wɔnyim yɛ wɔn ankasa ne ho da na ɔde wo yɛ. Maame kama sɛm. Sɛ ne ba no akɔfa bɛrima kura a wɔawie secondary school. Yes. Ɛna ɛna ɔma papa no nkasa mi tie no. Yes. Ɔbɛ ne mi tie o. Ɔboa. Ayi mimi mimi tama kura na abɛhu. Tama akwadaa no mi wɔ aburokyire no akwadaa no wɔ sukuu a mede sika brɛ akwadaa no na mehu sɛ ɔyɛ abaayaa mempɛ sɛ ɔbɛyɛ basabasa nti mese me mede sika brɛ nkwadaa no a ɔno nkɔ na mene 2 million. Ɔboa. Mese maame yi ɛne abaayaa no kɔ pa mu ne firi fie sɛ ɔfe sika na mena ntɔn. Mese ɔboa. Maame nya akoma anim na mede ne kɔ. Meba yɛtwa yɛn ho aba Faith yɛma wakɔ aba. Yɛn na mama. Ɛde na wohu sɛ papa yi mpena na ogu so na wagya wo asi hɔ mfie num wantumi amma abusuafoɔ anhwɛ amma awareɛ no anwu na wo nso wokɔfaa bie? Ma mpakyɛw o, ɛbaa sɛ mehuu sɛ awareɛ no ara yɛ ara na ɛnyɛ yie because. Mese amammerɛ kwan so, Maa mekɔɔ wonyɛ ɔbaa a wote hɔ n'abusuafoɔ hɔ. kɛkɛ, yɛaware wo amammerɛ kwan so, woahu sɛ barima no mfa wo mfa, wo na woka o, ɔmfa wo mfa kwan papa so. Anammɔn bɛn na wotuu hwɛɛ sɛ ɛbɛgu ansa na wokɔyɛ ayeforɔ no? Mekɔɔ n'abusuafoɔ hɔ kɔbɔɔ wɔn amaneɛ. Dɛn na ɛsii? Mekɔeɛ na wɔn se wɔ ne yere no kuta ne sika. Ɔhenemaa no kuta sika na waba sɛ yɛnkɔyɛ ne ho adeɛ. Nti firi sɛ ɔnkɔ no na abusuafoɔ no se me menyee penee sɛ wapata me. anaasɛ wagyaa me a, wɔn nnye. Ɛnam so ma ɔne n'abusuafoɔ no koraa yɛ aka. Wohu, ɛno rekyerɛ wo sɛ abusuafoɔ no koraa taa w'akyi a, awareɛ no anwu. Nti seesei a wowɔ ba ha sɛ worepɛ compensation, worepɛ mpata, ɛna merebisa wo sɛ wokɔeɛ no, abusuafoɔ nso wɔn koraa ɔhemmaa no awareɛ no, wɔn Ne mpene nua so, no, ɔne no ayɛ aka wɔn wɔ nkɔ. ɔhemmaa no Nti awareɛ no ɛyɛ dɛn na five years w'awareɛ ni. no nwuiɛ, wotumi yɛɛ ayeforɔ pii so? Ae, ɔfaa hɔhoɔ na ɛkɔyɛeɛ. Na Ɛna sɛ ne wo nua ba deɛ, baako wo ka wo ho. deɛ na mebisa wo. Ɔse. Woagye atom aka ama wiase nyinaa te sɛ woayɛ ayeforɔ ama agu, mma no koraa na ɛguu no. Ɔbaa anka wokɔeɛ, abusuafoɔ koraa sɛ, ah, ɔhemmaa bi koraa de sika aba sɛ yɛnkɔyɛ barima no ho adeɛ ma nso yɛse yɛnkɔ, wo na ɔwaa wɔ. Enti sɛ ɔwaa wo deɛ a, yɛ dɛn na wotumi kɔyɛ ayeforɔ wɔ berɛ a na saa awareɛ no nwui? Ma sɛ ahokyerɛ no nyinaa mu no a ɔde tuu kwan no, Ɔka kyerɛɛ me sɛ, ne nua no a ɔde no tu kwan no ka kyerɛɛ me sɛ ɔde no rekɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ntawantawa a ɛwɔ yɛn ntam no bɛfiri hɔ, nti ɔkɔyɛ adwuma abɛhwɛ ne mma. Ɔkɔeɛ no nso, wanhwɛ nkwadaa no. Wanhwɛ Dabi o, nkwadaa no. mmɔfra no, Nkwadaa no ne mmɔfra nyinaa no bɛgu sika ne ne hwɛ no, yɛbɛba mu. Seesei wo se yɛnka bi ma wohia mpata ne mmɔfra no ka a ɔde wo. But mehwɛ nea asɛm no mu duro sɛ dɛn nti na woakɔyɛ ayeforɔ na papa no ɔmmɛtua mpata mfa mma wo. Wokɔ abusuafoɔ. Ɔna dii kan kɔfaa obi ne no woeɛ. Ɛna abusuafoɔ se yɛtaa w'akyi, yɛankɔgya Deɛ ɛtɔ so nso amma mmienu no no, anware. deɛ ɛtɔ so, ɔnyem deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔ, deɛ ɔde yɛɛ me no, ɔde bi kɔyɛɛ girl Na no. wode wo nsa akɔ a ɛkyerɛ sɛ woagya awareɛ? Memfaa me nsa nkɔɔ. Enti yɛ dɛn na wotumi yɛ ayeforɔ? Da, ma, Deɛ nti a ɛmaa mewareeɛ ne sɛ, me, ɔdii kan faa gɛɛ no ne no woe, na ɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Enti ɔne no nyem a, ɔse gɛɛ no nkɔyi ngu. Ɛnna ɛse gɛɛ no bɔɔ no dua kɔtwee ne to ase. Me Enti me se, mekɔeɛ na ɛkɔɔ abusuafoɔ no mama, hɔ. ɛ, papa Enti no asɛm abusuafoɔ no, no na menya ɛbɔɔ me mae. amaneɛ sɛ, Wowu hɔ, wowu hɔ na baabi a mewɔ. wɔde akɔyɛ gɛɛ no. Deɛ ɔde di wo no, wompɛ. Dɛn nti na woamfa wo nsa no ankɔ ansa na wokɔyɛ ayeforɔ? Ma, mamfa nsa ankɔ. Enti awareɛ no anwu na wokɔyɛ ayeforɔ. Enti Deɛ ɛhɔ ɔno no. dii kan kɔfaa obi ne no woo mmienu na mepɛ awoɔ dodo deɛ a, adɛn nti na wokɔfa obi ne no wo mmienu? Aha, Enti nti ɔne obi bɛrima wo bɔ mmienu na adwaman a ɔne ɔbaa wo tumi sɛ bɔ adwaman. Me ba, me ba. nti me nso menya obi Bɛrima, na mama bɛrima twi kɔ a, ɔware. yɛtwi, yɛtwi kɔ. Bɛrima twi kɔ a, ɔbaa nso tumi twi kɔ. Ah, so wakɔfa obi ne no awo mmienu. Enti nso bɛtwi akɔ. Enti ɛwɔ sɛ me nso Na mekɔ wotwi obi ne kɔ wie a, woasan aba sɛ bɛrima no ntua mpɔtaa. Me deɛ menka mpata asɛm o ma. Oh, mebisa wo Me sɛ mma no two nkyɛ no tie ana tie wɔammoa me tie. amma manhwɛ mpa no nkwadaa no. Mebisa wo sɛ two Ɔde sika billion no no. nyinaa ma ɔhemaa no adi. Na nyɛ no na ɛyɛ me yɛn. Ɔbɛfa no asa akɔ kɔyi abosome ama no akɔ. Sɛ wakɔyɛ ayeforɔ. Enti. Sɛ wɔyɛ ayeforɔ kɔ. Ɛwɔ sɛ wotua me ka. Because wɔmfa nkwadaa ngu me so 15 years. Dabi o. Ama menhwɛ nkwadaa no. Ɛnte sɛ wa. Ɛtɔ so num. Sɛ kɔba saa deɛ na woka kyerɛ sɛ ɔbaa baako tumi ware mmarima mmienu ma ɛyɛ yie. Ma, nyɛ ne saa na ɛteɛ. Womfaa wo nsa nkɔɔe, nanso woayɛ ayeforɔ. Ahokyere nti wobɛyɛ ayeforɔ foforɔ. Na 10 years ni, thousand, ɔmaa me bi da na wasan akɔfo ɔbaa no na awo mmienu no. Nti sɛ obi sɛ ɔbɛware me deɛ a, ɛwɔ sɛ mede bɛtwe mpena deɛ, na nkwadaa ka me ho deɛ. Na womfaa barima no nsa nkɔɔe. Dabi, memfaa ne nsa nkɔɔ, na ɔno nso nkaa awadeɛ ho asɛm biara Yo, nkyerɛɛ me. tie, tie, tie. Sɛ ɛbɛyɛ na w'asɛm bɛyɛ dɛ. Menkaa sɛ nea papa no de ayɛ wo no, ɛyɛ. Na sɛ ɛbɛyɛ na woyɛ ɔbaa na w'asɛm bɛyɛ, bɛrima retwi kɔ nti ɔbaa nso, me nso meretwi akɔ. Wohu sɛ papa no tete wo a ɛnkɔ yie no, amammerɛ kwan so, wode wo nsa kɔ ne yɛtu nsa gu so na woakɔ w'anim. Na wei deɛ yɛntu nsa ngu so, bɛrima no nsa wɔ hɔ, nso woayɛ ayeforɔ. Ama, deɛ nti a ɛmaa no baa saa ne sɛ, me ɔrekɔ no, wɔne me tenaa ase kaa sɛ ɔkɔ ɔbɛhwɛ ne mma. Ɔkɔeɛ no, hwɛ, five years, wanhwɛ nkwadaa no da. Enti me mesan kɔtee sɛ yɛse wasan ne ɔbaa bi awo mmienu na wasan akɔfo ɔhemaa no. Ɛna mese neɛ sɛ mete hɔ a mete hɔ kwa because ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛba ɔbɛsan. Enti bɛrima atwi wo so atwi. Enti me nso mepɛ Enti obi nya obi mpata wɔ deɛ hɔ wonya. a me deɛ a mɛwale. Mese nti mpata deɛ yɛnyɛ mma wo. Yɛnyɛ mma wo. 2 billion no mɛyɛ kaa a wɔabɔ wɔ mmɔfra no ho. Okay, Nana Tufo, good afternoon. Hello. Ah, yɛbɔ mmɔden sɛ yɛne mo ba panin a ɔne Nana yɛma mo surprise. Yɛpɛ sɛ yɛhu firi Nana Tofoɔ hɔ sɛ mmɔdenmmɔ anaasɛ wɔn yɛwo wɔn baa wiase no hwan paa na ahwɛ wɔn, hwan na ɛhwɛ wɔn asɛdeɛ no nyinaa ɛyɛ ne papa anaa ɛyɛ ne maame. Abɔfra no agye atom sɛ ɔbɛkasa nti mesrɛ mo monyɛ mo sɔfoɔ. Maame no wagye atum bɔkɔɔ ne ne sum no deɛ ɛnyɛ sɛ bɛrima nsa wɔ hɔ na wasan yɛ ayefo ɔsɛ wɔtwi kɔ. Wotwi a wotwi emu ɔhema nyinaa etwi kɔ a ɔnkɔ sɛn? Ɛno deɛ nokorɛ no nyinaa yɛ baako pɛ. Maame no, maame no, ɛberɛ a na papa no ɛyɛ ne saa no a na papa no nte n'ani nhwɛ no no, na maame no pɛ sɛ ɔware deɛ anka na deɛ wɔ mu ne sɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnya n'asɛm de, ka na ɛsɛ maame no de eh, papa no nsa no kɔkɔ ma abusua no. So ɔde ne nsa kɔe ɛna ɔno waree yɛ anka asɛm biara ni akyire. Obi anka sɛ papa no faa n'akyi wareeɛ no anaa ɔkɔfaa ɔbaa no ɛyɛ papa. Daabi. Nanso sɛ obi fom kum a yɛmfom nnwa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnyi w'asɛm dɛ nti no, na nea ɛsɛ nka maame yi yɛ ne sɛ wɔde papa no nsa ɛkɔma no ansa na obi abɛse ne pɛ a wɔno nso akɔ akɔ. Sɔfo ma me mmisa o, wɔmfa nsa no ankɔ na papa yi nso gu ara na ogu mma so sɛnea maame yi ka yi ɛyɛ nokorɛ deɛ a, ɛɛm yɛbɛtumi aka sɛ papa bɛtumi agye maame yi ayefra anaa? Sɛ wayɛ wo ho adeɛ. Bɛrima deɛ sɛ ɔtumi fa dodoɔ biara sɛ saa na mode daadaa yɛn. Mese saa na mode daadaa yɛn. Bɛrima no ɔfaa no no ɔbɛtumi agye n'ayefra. Dɛ mebu sɛ o. Ɛyɛ saa. Bɛrima deɛ ɔtumi fa dodoɔ biara. Me. Wɔhunu so ɔbaa gye bɛrima ayefra dɛ. Ebi nsi da. But bɛrima deɛ sɛ wo wokɔfa wokɔfa obi yere deɛ a ɔbɛtumi agye w'ayefra. Ti yɛgye to mu sɛ bɛrima no twi kɔ nyinaa no maame yɛ obi obi yere. Ne nkɛ ae. Na nka ɛsɛ maame wei sei no de bɛrima no nsa no kɔ ansa na wɔbɛware a waware. Saa na teɛ. Asɛm deɛ nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ. Saa na asɛm no teɛ. Enti na nka ɛsɛ maame wei no ɔbɛ n'asɛm dɛ nti ka na nso wɔhwɛ so wɔde papa wei sei awareɛ no agu ansa na obi atumi aba abɛware no. Na ɛnyɛ sɛ berɛ a bɛrima bi ayɛ ɔho adeɛ a woda so ɛte hɔ. Na ten years asɛm na awareɛ no nwuiɛ a wotumi kɔ. Maame, maame, tie wo 10 years no tie 10 years no. Tie me, maame tie me, maame tie me, maame, maame tie me, tie me, tie me, maame tie me. 10 years na wɔn mo akɔnhoma no ɛno ne wo charge a na ɛsɛ ɔde bɔ no na wogyina so egya yɛ wadeɛ na ansa na wo aware. Sɔfo sɔfo Manuel McLean sɛ papa no tuu kwan yi sika mma ɔbaa no so ho kyere no ɔntumi ma mmɔfra no so ntena fie na ɔbɔ adwaman ana ɛno so wayɛ bɔne. Awareɛ no deɛ na maame wɔ ho kwan so ɔgya yɛ o na maame wɔ ho kwan so ɔgyae na sɛ maame wɔ ho kwan sɛ wɔde papa no nsa kɔma no ansa na wɔware. Saa na ɛteɛ. Ɛnte sɛ obi abɛka sɛ ɔbaa baako kunu no mmienu. Wonyaa no koraa no 5 years wo kasa no baako kunu no mmienu. Saa deɛ bɛka. Mmienu me ho kyerɛ me nkwa no mu gu me so ha dan a wo han me akora na me di tena kɔ ha dan yɛ kɔ tena yɛ nya so me a me frɛ Blerick yɛ ho kyerɛ yɛ afɔ no akɔdura brɛ boa me me ha dan wo han dan me a na me ha dan ɛnti me de bɛyɛ ɔboa wofrɛ aburokyɛ bɛyɛ ana woyɛ asa bɛfa no ɔboa akɔla a wo nua de apo no 4 years wɔn wɔnya ayɛ asanto adeɛ ɛneɛ wɔn sɛ wo ba no anya sukuu na bɛhwɛ no wobɛhwɛ no ɔnyɛ no kɔfoɔ baako koraa ɛma paa yɛ ne sɛ yadeɛ ne maa pɛ koraa nso ne maa pɛ ɛɛtan ɔhemaa no na ɛde ne sika nyinaa. Ɔhemaa no yɛ so ɔkɔfaa bɛrima bi polisini ɔde ne sika ma ne ka ne polisi ataadeɛ. Wowɔ adanseɛ? Wowɔ adanseɛ? Wowɔ adanseɛ? Mese wowɔ adanseɛ? Mese ɔhema ne di ne sika. Ɔhema ɔhema ne di ne sika na wogyina hɔ. Ɔpanin mesrɛ wo. Ɔhema ne di ne sika na wogyina hɔ. Ɔhema no ɔni Ɔhema no ɔdi ne sika na wogyina hɔ. Ɔna ma ɔnya ahema no. Papa yi sika na ma ɔnya ɔhema no. Sɔfo brɛ mu ɛ. Ɔho eti ɔba pa deɛ mi ka nyina no sɛ ɛkwan a ɛkwan a papa wei di maame no fa soɔ no ɛnyɛ eti sɛ nyɛ a nea ɛsɛ ne maame no yɛ ne sɛ maame no de papa ne nsa kɔ na afei deɛ so obi pɛ so wɔware no a wɔware na mmom ɛberɛ a wɔ ne kunu ayɛ ne ho adeɛ a awadeɛ no nguyɛ na wɔmfa bɛrima no nsa nkɔɛ na maame yi sɛ ɛne bɛrima foforɔ kɔyɛ ayeforɔ no deɛ ɛno deɛ maame yi wɔanyɛ ne yie. Maame anyɛ no yie. Ɛna papa no nso kwan yi ɔde maame no faa soɔ no nso sɛ ɔgya ma obi obi ɛɛ obi obi de hyia waware no hɔ na akɔkɔ tena obi man so na mfie du wososo ma no ɔbaa no ne nkwadaa no no ɛwɔ so papa no nso anyɛ no yie papa no nso anyɛ no yie wɔne maame no ne ne ma no nso anyɛ no yie wanyɛ adeɛ ɔho eti sɛ maame no maame no yɛ mfomsoɔ a ɛyɛ papa no na boa no maa no yɛ saa mfomsoɔ no. Papa no na boa maame no ma maame no yɛɛ saa mfomsoɔ no. Na nka na ɛsɛ nka maame no ɛmɛki correction sɛ wɔde papa no nsa bɛkɔ. ansa na ɔno nso aware. Okay, mate Na nka biribi ani akyi. Yɛ mo akɔ abawia yi. Yɛn te nka o. Kese ma yɛn. Kɔ asɛm no so, kɔ asɛm no so. Yɛ brɛ na yɛ be sima kakra bi ne yɛ kɔ. Na ne sɛ mefiri Anyinasu, ɛkwan a sɔfo bi afa so agyegye me sika ne sɛ meyɛ medi dwa, meyɛ medi megye aban bosea di dwa. Nti mmerɛ bi na mewɔ hɔ no wɔse wɔde me ba no wɔ sukuu mu wɔmmra na wɔanya scholarship bi. Ɔmmra he? Mepatwo Kumase. Kumase deɛ sɛ so? Oas. Opokuware Mepatwo ae. Senior High School. Mepatwo ae. Hey! Nti mu no na meka sɛ na Sɛ wɔ se scratch bɛ na me se ae na wɔ se na sister Grace deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ wɔbɛyɛ ɛyi nsɔhwɛ no wɔyɛ nipa aduonu watɔ so mmienu. To bo ase. Wo ba no nkɔ sukuu wɔ Pokuware? Mepakyɛw ae wɔnkɔ sukuu wɔ hɔ no wɔfiri Anyasu ɛɛ awɔ bus. Ɛna waben ne yɛsɛ scholarship bi abɔ a Opokuware ɛna ɔsɔfoɔ ɔsɔfoɔ no yɛfrɛ no sɛn? Mepakyɛw ɔsɛ wɔfrɛ no sɔfoɔ Antwi. Ɔno ɔwɔ he? Mepakyɛw ɔfiri Asuafuya. Ɔwɔ he? Mepakyɛw Asuafuya hɔ no. Ɔyɛ teacher wɔ he? Mepakyɛw ɔyɛ teacher wɔ ɛyi yɛfrɛ no sɛ secondary school OAS. O ɔyɛ teacher wɔ Opokuware. Ah mpakyɛw ae. Ɛnyɛ sii wantae na ɔma yɛ ɔdeɛ. Mepakyɛw hɔ no wɔka kyerɛɛ me sɛ wɔyɛ ɛyi chaplain. Ɔyɛ chaplain wɔ Opokuware. Ok nti ɔfrɛ wo telephone so sɛ wo ba no aben scholarship wɔ Opokuware a wɔn retwerɛ nsɔhwɛ. Wo ba no bɛtwerɛ obie no watɔ so mmienu akwadaa no abɛn. Ok toa so. Wɔbɛgyegye sika bi. Ɛna mese, Mpakyɛw, sika a wobɛgyegyeɛ no deɛ, me ankasa deɛ, menni sika. Enti ɛsɛ aban mu sɛ na mede yɛ adwuma. Enti sɛ woka sɛ wobɛgye sika deɛ, mentumi. Ɔse, Oh, sista, meyɛ, meyɛ sɔfo. Mentumi nka sɛ meresan woagye wo sika bi. Enti yɛ deɛ mepaakyɛw, mentumi nyɛ, nyɛ nyansa kwa nnye wo sika. Enti mede bɛma wo. Akwadaa no koraa, ɔbɔ mmɔden, enti mɛsan apɛ sika. Yɛbɛpɛ sika, aban bɛpɛ sika koraa so asan de aka ne ho kakra a wɔnya. Sukuu no wɔkɔ a, gya wode bɛyɛ ntotoeɛ bi na ade atoto ntoto nneɛma de ama no. Mese, mepaakyɛw. Ɛnneɛ waka saa deɛ a mate. Enti mu no ɔfaa kwan bi so so gyigyee sika no ara. Scholarship so yɛgyigye sika? Ɛna me bisa no sɛ, na scholarship so yɛgyigye sika? Ɔse oh, yɛde bɛma wo, na ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛf yɛde di ɛho dwuma, na yɛde bɛma wo. Na mese mpakyɛw, mate. Enti mu no ɔgyegyeeɛ no ara na ɛkɔduruu nɛntɛmmere yɛn. Nti nɛntɛmmere yɛn no, ɛna mewɔ hɔ no ara afei deɛ me na mennya sika mfa nneɛma. Na mese sɔfo, ɛna ɔgyee so, Sister Grace. Na mese pakyɛ sɛ sika na wagyegye yɛ no, mennya sika mfa nneɛma. Ɔse oh, seesei no lockdown no nti yɛnnya kwan nkɔ bank, nti wo deɛ tɔ bo. Wɔn koraa aban mfa maa mo koraa o, ɛmfa maa me a, me ankasa mede me sika bɛtua aka, na mewɔ sika da bank, mɛkɔ akɔyi na mede atua aka. Na ɔse mpakyɛw mate. Nti mo na na yɛbie lockdown no, ɛna wɔbɛyɛɛ, ɛna ɔse sister, Ɛneɛ ma akora no nhyia me Kumase soa me bank na menyi sika no mfa mma wo ae na mesɛ mpakyɛw mate na mema akora no hyia no nti akora no hyia no me ba no ne no kɔɔ bank hɔ no nti me ba no to no wɔ saa firi akyire asa akɔ bank foforɔ sɛ yɛntwam nti mu no na sɔ hɔ no bankfoɔ no frɛ me sister Grace man bi sɛ wɔfrɛ no sɔfo wɔbɛyi sika de ama wo ba no wɔsa kɔ bank foforɔ sɛ yɛntwam Na mente aseɛ, ɛyɛ dɛn na ɛsii saa? Na metoaa so nyinaa de kyerɛɛ wɔn sɛ, Ei, ɛnnɛ korɔn deɛn na wɔabɔ woɔ? Enti ɛnde yɛbɛkɔ akɔkye no. Yɛbɛma apolisifoɔ aka yɛn ho ne akɔkye no. Na mese, Mpakyɛw memmra anaa? Na wɔse, Daabi, wodeɛ to bo. Na sɛdeɛ wobɛfrɛ frɛ wo a akoma ese yɛ no, to bo ansa. Deɛ ɛbɛsie biara, ɔba no nyɛ akwadaa. Yɛn nso yɛwɔ ha, enti deɛ ɛbɛsie biara, yɛbɛfrɛ wo ne abɔ wo amaneɛ. Na mese, Mpakyɛw mate. Enti mu no ara na wɔfrɛɛ me bɔɔ me amaneɛ sɛ wɔatu kaa kɔ hɔ. Enti wɔkɔɔ hɔ no nso, mpanimfoɔ bi ahyia sɛ sɔfo no, yɛ saa ne yɛgu n'anim ase nti, wɔn ne aka no secret sɛ ɔyɛ sɔfo, wɔsan yɛ sukuu, ɔsan kɔ yɛ kyikyɛni. Enti wɔn srɛ me a. Ɔyɛ chaplain. Mepaakyɛw ae. Enti wɔn srɛ me a, bankfoɔ no de sika wɔ hɔ, de sika hundred million wɔ hɔ. Enti ka no a yɛabɔ afa ho no, wɔn nyi sika no, abusuafoɔ no sɛ wɔn nyi sika no wɔn mfa mma yɛn. Enti sister, sesei de sika no yɛbɛyi ne adi ama no, mesɛ mpaakyɛw mate. Enti mu na wɔn bɛduru Kumasi hɔ, bank hɔ, na wɔn sister Grace, sesei no yɛhunu sɛ ɔse aban bosea na ade di dwa. Enti na sesei hwan na ɛkasa? Mepaakyɛw sɛ? Na hwan na ɛkasa sesei? Ah, sesei no bankfoɔ na. Bankfoɔ na ɛne wo kasa. Hmm. Ɛna bankfoɔ no kaa sɛ, sesei de wo sika sɛ, sika no tua no naawɔtwe naawɔtwe, yɛpɛ sɛ yɛne wo di dwuma, enti yɛso yɛ dwumadi a yɛne wo diɛ no, yɛpɛ sɛ Bɔ afe na yɛgye sɛ wogye bank bosea no a yɛgyeɛ nti sɛ ɔgye sika wei na mpakyɛw mfeeli yɛ mepɛ sɛ yɛne wo di ne wo ɛfa customer na mesɛ mpakyɛw mate nti tua 12 million na fa 2 million no bi accounts na 10 million no so. 9000 ne nkɔɔyɛ no wosan kɔ duu bank hɔ a woasan kɔ tua ɛyi 12 yɛ bia account a by force accounts no yɛ 2 million 2 million wate bi da. Mepakyɛw accounts no yɛ 2 million. Ɛna 10 million no nso so yɛde fa wo phone mu na de ama wo wokɔ yi. Awurade Ɛna Nyankopɔn. yɛsa wo sa agye a nti wokɔ Hello. ntua wontua sika biara na yɛsi ayi ne yɛde ama wo. Na Ti mepɛ bank hɔ na nso wokɔgyina hɔ 9090 million akɔdi chaplain ne hɔ wasa kɔtua 1200 yɛde 10 million fa phone so ama wo. Enti Oh, mu no ɔkaa sɛ Dabi. ɔde bɛfa phone so ama me no na mma na mesɛ sɛ wode gya phone so no koraa yɛ na me ankasa mɛba bank. Ɛyɛ bank bɛn a? Mepa kyɛw ɛyi ɛɛ Soame bank yɛ frɛ. Soame deɛ bank eguɔ Soame dɔɔso. Best point. Okay, toa so ma me. Best point. Enti hɔ no na mekaa sɛ me ankasa meba hɔ abɛgye sika no. Wɔse yo ne Nyame yɛ adom a ɛnɛ no yɛ Friday nti Monday no ne waba. Na mesɛ mpakyɛw yoo. Nti Monday no mayɛ ahoboa sɛ me ba no ba a me ne no ɔkɔ hɔ. Enti mu no na sɔfo bi frɛ ɛɛ man bi frɛ wɔse yɛfrɛ no Amankwaa ɛwɔ Nkran. Enti Amankwaa no frɛ me no ɛna wɔse sister wo ne yɛfrɛ wo sister Grace na mesɛ mpakyɛw ae. Wɔse sɔfo no a ɔne wo ba no bɛ wɔbɛyɛ nsɔhwɛ a wotɔɔ so mmienu no ka yɛhyia wo ba no sɛ kowɔ ba Nkran ha sɛ yie. Na mese mpakyɛw seesei no man no wagyegye me sika yɛfrɛ no sɔfo no wagyegye sika bi afiri me hɔ. Enti seesei no mehu no koraa na magye sika no. Enti bank foɔ no na ɛgye sika no de ama me. Enti hɔ koraa na mebɛkɔ yi. Ɛna wɔ sister, seesei sɛdeɛ bank no na sɔfo no a, ka wonnim bank no. Enti bank no, wo deɛ bla ma akwadaa no mmra Nkran hɔ. Na yɛbɛgye no wɔ ha sɛ yɛate sɛ wɔwɔ Nkran ha. Yɛbɛgye no Nkran hɔ na yɛde ama wo. Na mesɛ mpakyɛw mate. Enti memaa nkwadaa no kɔɔ Nkran hɔ. Ɛna nkwadaa no kɔɔ Nkran hɔ na wɔsɛ sister, seesei deɛ akɔ no sɛ yɛakye no, yɛakye sɔfo no wɔ Nkran hɔ no atom. Enti yɛbɛgye sika no nyinaa na yɛde ama wo. Enti mo no so wɔgyegye, kɔyɛ wei, kɔyɛ wei, kɔyɛ wei. Ɛno nso wɔsan kɔtua. Ei, ne nyinaa nka biribiara nkyerɛ wo. Ɛhɔ nso kɔtua sɛ ma amankwaa no. Mepakyɛw, ɛno nso so 50 million. Ei! Enti no na wɔgyegye no wɔsɛ kɔ bia accounts ɛwɔ Adum. Nti Suame accounts no amma. Afei deɛ ɛkɔ Nkran kɔ bi accounts. Nti ha na mebɛɛ Adum na mesɛ mebɛbue bi accounts no ɛwɔ Adum ha sei, Commercial Bank. Nti mebue accounts no no, ɔne wɔ sister ɛne ɛkɔ na mede sika no ɛbɛto mu na mede ama wo. Nti kɔ hɔ na ɛkɔ kɔgye. Nti 50 million na ɔsɛ ɔde yɛ dɛn? Mepakyɛw, ɔmaa me kɔ yɛɛ krataa bi koraa wɔ m'adeɛ mu. Nti 50 million na ɔse sɛnde ma no no na ɔde yɛ dɛn? Ɔgye a wɔgye no 3 million, 5 million, 10 million, 15 million. Ei, na wotua. Ɛna me sister bla sɛsɛ no sɛsɛ wakɔ dana sɔfo no anaa? Na ɔsɛ oh me ma adwuma no koraa meyɛ no ɛsɔ m'ani maka makatua koraa sɔ m'ani enti mentumi mmoa po na ɛkwan a mede fa so yɛ ma sɛ mepɛ sɛ mede sika no nyinaa ka bɔ mu de ma wo menyɛ obi a meyɛ nipa bɔne ni nti wɔkyerɛkyerɛ adwuma a wɔyɛ ɛwɔ bɛyɛ nkana hɔ. Nti ɔno nso ka sɛ ɔyɛ dɛn? Mepakyɛw ɔno no mepakyɛw mebusa me ba no. Okay wo deɛ kɔ w'anim ma me. Woatua 9000 obi asa abɛyɛ obu kata ɛne obi ahyehyɛ ho nsa tua 1200 oh ne watua. Wohu nkurɔfoɔ yi animu ne animu. Baabi a meyam sui me koraa sɛ nea ɔfrɛɛ wɔn nkran sɛ ma wo ba no mmra yɛkɔtwa ne ti koraa nka ayɛ ndɛn na ɛhɔ nso akɔtua 50 million api so. Wowɔ sika paa. Mepakyɛw me ne thousand akwadaa nkurɔfoɔ abosea nti nam saa koraa mentumi nkɔ me kurom. Mabɛka ha a mentumi nkɔ, yɛ pɛ makye me, yɛ a menkɔ me kurom, mede nkurɔfoɔ aka. Enti mu no na wɔka kyerɛɛ me sɛ, Sista, seesei no mede rebɛma wo, enti seesei no ma aba no mmra na mahunu sɛ sika no nyinaa kɔsi 150 million. Mɛkɔ yɛ kɔ bie accounts na memfa ntom na mmra. Enti me a mebaa adum ha bɛbie accounts, yɛ wɔn maa me accounts. Yɛgye wo sika na yɛn asan de ato w'accounts mu ama wo. Wo de wonhunu commercial bank kwan anaasɛ wonhu bank kwan mfa wo sika no nkɔtom. Mempɛ bank yɛ a, mehwɛ a Mekyerɛ sɛ scholarship yɛntua sika woatumi atua scholarship ho sɛ adu 150 million yɛagye wo sika no na yɛn ara yɛasan de ato account no mu woate bi da. Scholarship deɛ ɛnyɛ sika no oh ɛnyɛ adeɛ sɛ megye sika yɛgye sika afiri wo hɔ nti emu no emu no Yɛnnye sika mfiri wo hɔ na yɛbɛtua de ama wo, yɛde yɛ ho nneɛma. Na wɔmɛhunu sɛ yɛse wodi, wobɔ bose no di dwa, mentumi nnɛɛdɛɛ wo, ɛnnye wo sika, ɛno koraa deɛ yɛ bɔne de ma me sɔfo yi. Na me so mate. Enti mu no koraa no kyerɛ sɛ ɛma ɛyɛɛ m'adwene biribi a maa mede yɛ kɛ, sista ka menyɛ, maa sista ka menyɛ. Enti mu no yɛ m'adwene bi, enti yɛ no me se saa deɛ a, so waka saa no me mede anidie ama saa, me ne wo kaa sɛ ɔyɛ sɔfo no, enti mede anidie ama sɛ ɔyɛ sɔfo. Enti mu no ɔmfa maame no a wei no so kɔdii nkran no. Enti mu no mekaa sɛ, So woamfa amma me a me bra baako yɛ sɛ sɛ wo me me wɔfa ase no sika no, so woamfa amma no a, mɛde wo bɛkɔ baabi de wo wo mma ne w'abusua nyinaa daa. So ɔse, Oh, bra, mede bɛma no deɛ, ma no nkɔyɛ na mede bɛma no. Na mese, Yoo, na mekɔyɛeɛ. Enti adeɛ kyeeɛ a mebaa bank yɛ sɛ mebɛgye sika no no, mede nɔmba no kɔeɛ no, afei deɛ mebɛba no mefrɛ no sɛ, Bra, meba o, bra mankɔ a meba. Ɔse, Oh, mede atom. Na mese, Mate. Enti mebaa ha sei no, mefrɛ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  ɛbɛsi saa mmerɛ yi a me ne wo kasa yi, wamfa. Enti mu no na mekaa sɛ, Awurade, sɛ wo pɛ na ɛnyɛ hɔ. Na sɛ bɛrima yi ɔbu me kwasea yi, paapa Yesu hyɛ odin animuonyam. Enti mu no mesuu paa. Ɛkyerɛ me sɛ ah, mepɛ sɛ ka mekɔkum nkurɔfoɔ yi. Mede wɔn kɔ aduro so na mekɔkum mekɔhye wɔn ne n'abusuafoɔ nyinaa ase. Enti mu no kyerɛ sɛ m'ani abere, mehu deɛ menya, me mu aduro koraa so menkɔ obi so da. Enti adwene bɔne Okay, bɛɛ me. pɔw so. Case wei yɛbɛtoa so. Me mente aseɛ. Mente aseɛ. Twɛn, twɛn, twɛn. Yɛwɔ ho adwuma bebree. Mepɛ sɛ mete abɔfra no nka. Anyem biara no, Opokuare no ɔkɔtwerɛ nsɔhwɛ anaa? Wonkɔ memusa o, mese yɛbɛtoa so kyena. Wonkɔ sukuu OWAS, ɛyɛ dɛn na scholarship ɛde ma OWAS sukuufoɔ no, wɔn mfra na nsu bɛsen kɔtwerɛ obie? Anyem biara yɛwɔ pillars bi tuatua baabi a yɛne bankfoɔ bi ahyehyɛ wei gyina ha wei gyina na yɛbu obi afa so over 15,000 scholarship nti yɛbɛtoa so. Maame diifoɔ yɛmmra case hɔ. Case wei yɛmpɔ so akasema kakra bi yɛntoa so bio ɛnɛ yɛntumi mfa obi time nti kyena nyame boa yɛbɛhwɛ ɔbaatan wo ba kɔ school akwadaa yi aben yɛse waben waben na wahwie sika yi agu sɛ yɔɔ 150 million. Ɛnante na wɔn a wɔn aba no last week wɔn yɛ bibi o wɔkeka maame wɔtena phone so akyɛ wɔagye MTN akyɛ wɔwie yɛ wɔkeka yɛ ama wotum sɛ Na kasa no kɔ te sɛ MTN foɔ pɛpɛɛpɛ o. Enti eh, yɛ 25 years yi, yɛpɛ sɛ yɛkyɛ wo adeɛ. Na wɔn yɛ 45 million bɛtoo me phone yi so. Me se, na me ba boy yi nso ɔno sɛ ma ɛne na wo. Papa wɔn mɛkɔ mu ade wo. Ɛkɔm ade wo mma mfeɛ du a papa woanyɛ adeɛ wode nneɛma adi agorɔ wodi agorɔ tete bɛka sɛ kyɛ sɛ ne papa ewu tɛɛtɛ no ɔho wohwɛ mu a ɛfa baabi a maame yɛ mistake ne sɛ awareɛ ne enwu nwie na ɔkɔfa bɛrima na nka ɔbɛ sɛbio sɛ ɔba tena so mfeɛ du ɔba tena so ten years na wo ne ne na sɛbi wo mmɔ na kɔ nhoma wo ne ne san wɔ mma ɔnyɛ dɛn Wɔnyɛ dɛn? Yɛn ne mmarima bi ahu sɛ mmaa bi, sɛbe, yɛadwene wɔ fam. Nti kwasiabuo nko ara na mmarima no bi bu mmaa no. Nti nea ɛkɔɔ so a ɛsiiɛ yi, papa yi, one, wɔn ano mpɛ ɔbaa no. Two, wammɔ no akɔnhoma. Nti ɔbaa yi, sɛ ɔno ɔnsuro Nyame na ɔkɔfaa ɔbarima. Nti ɔno Wadi ne bɔne awie. Na mmom no, mmarima no ɔyɛ a na moayɛ mo adwene sɛ, Hɛ, menka wo hwee, woa na wobɛkorɔ no. Nyame mpɛ saa. Wompɛ no, gyae no ntɛm, gyae ɔbaa no ntɛm. Kwaseabuo nti, na woagye obi bɛ asi hɔ, na wokyere no sɛbe anadwo kɔm, kyere no awia kɔm, kyere wo mma kɔm, na woa sɛbe woyɛ wei a, ɛyɛ? Wɔbaa no nya bɔne wɔ, ɔdi fɔ wɔ Nyame anim a, wo nso wobɛgye mu fa. Enti deɛ yɛka kyerɛ mmaa ne sɛ, sɛ mmarima no so wɔn mpɛ mo a, Menka nkyerɛ wo sɛ kɔgya aware o, na mmom no fa wo ho adwene. Right. Wei ɛyɛ wise afutuo. Adwa bra mu na yɛnkɔ. Girls bra mu. Yɛwie a yɛbia ahoma no ato mu o. Ah, asɛm no nyinaa ne sɛ ewiase ɛwɔ sɛ maa yɛhwɛ ho yie. Mercy Ɔkyere. Monhwɛ yie o, mmaa, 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 mom yɛnhwɛ yɛn ho yie, na sɛ yɛanhwɛ yɛn ho yie a, tɛm biara mmarima no bɛma yɛn anim agu ase. Ɛfiri sɛ barima no ɔbɛtumi ahyɛ wo saa ma ade ahuhuro na de akɔyɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata. Sɛ sɛ barima yi, wɔyɛ nipa bi, ɔyɛ huhuro papaapa. Papa yi, wɔyɛ huro nipa. Wɔ, wɔ, wɔyɛ daadaafoɔ nso. Wɔdaadaa papa, maame no akyɛ. Maame no, asɛm no, wɔahunu nea ɛne sɛ sɛ ɔyɛ ne ho. Na bɛrima deɛ ɔyɛ ho adeɛ a, mmaa biara mi ani na hɔ. Wohwɛ na bɛrima no gyegye wɔ taataa o. Ɛkɔɔ no fa soɔ no nyɛ. Fa nsa kɔma n'abusuafoɔ. Wode kɔma no deɛ a wokɔɔ baabi. Sɛ woantumi anyɛ saa deɛ, da biara animguaseɛ ɛne yɛde bɛkyekyere wɔ. Sɛ sɛ na ade bem na ade akɔ akɔdi fɔ. Enti sɛ sɛ papa yi sɛ ne ho da anu, ne ho yɛ no dɛ. Yɛda Nyame ase sɛ nkoraa no nso yɛantumi anka ambɛkyena papa yi ampo wɔn bra ama yɛn. Enti yɛda Nyame ase na mmom me nuanom maa monhwɛ yie. Okay. Ah, wɔn Agyeman deɛ ɛho yɛ Theodora bɛyɛ ɔsɛ monhwɛ hey yie. girls wo ne Mercy Ɔkyere da biara Mercy Ɔkyere deɛ nko ara na Mercy Ɔkyere ɛyɛ de ma girls ɔno na enim nea ɔyɛ ma no tio ɔno na enim hello 0322494771 hello pakyɛ wo din yɛgya data yɛnkɔ Nanso ma menkyea Bra Moako, Bra Moako papapa a ɔtie o. Ɛɛ Antena, ɛɛ nsɛm no bi wɔ hɔ a yɛte akyire sei na yɛtie a, ɛyɛ a na nea yɛn akoma ɛtutu yɛ fa no ɛnyɛ asɛm kumaa. Na yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ paa sɛ yɛn nuanom mmaa no a moaba no, monsua nyansa kakra, ebinom, sɛbe, ebinom, monsua nyansa kakra. Ɛnkɔsi da bɛn na mobɛma yɛayɛ bi daa saa? Na Antena, ɛɛ last case yi, maame yi, sɛ yɛse yɛma scholarship a. Wode nea botae nya mpa akyiri a yɛbɛtoa so. Yɛmfa maame no deɛ no nkɔ nkɔ hɔ na ɔnka asɛm no nsi na yɛma ne ba no so mmram kwan a ɔfaa so kɔpue Opokuware anyambia Mister Ntwi a wɔn sɛ ɔyɛ chaplain no Opokuware chaplain ɛɛ Mister Ntwi yɛbɛwurawura mu na sɛ nyɛ Mister Ntwi nso na ɛyɛ chaplain a papa no yɛɛ dɛn kɔɔ school mu hɔ kɔnya access ɔyɛ dɛn wura school mu hɔ security te sɛn hello hello. Hello? 0322494771. Hello? Hello? Pacho din. Odisha Blackman. Blackman yɛnkɔ. Mo ante na me ante na nsɛm na waka ne nsisi so ma me o. Asɛm a akɔduru court yɛagye mpata ama wo, bɛrima yi kɔ aburokyire baa deɛ a wosan bɛfa adɔdɔdeɛ adi. Wosusu w'agya akɔsi w'ayɛ ase aware mmienu. Dɛmdie bɛn paa na wɔpɛ bio? Mmɔfra sika na ɔkɔgye yɛanye mpata. Ɛne nyinaa ka ho ante na mam so. Aha, 40 cedis. Mesɛ moma yɛnka nea ɛyɛ nɔkorɛ. 40 cedis. 40 cedis mesrɛ mo. Ɔnye mpata, papa no ara koraa nim sɛ ɔntua mpata mfa mmaa maame no, deɛ ɛyɛ nokorɛ no deɛ momma yɛnka, yɛn nkwadaa no hwɛ mu na ɔde wɔn kɔɔe. Hello? Hello, Auntie Na. Agya mpakyɛ wo din? Yɛtie o. Ma ne so kakra yi. Yɛn nyinaa yɛ mmarima na mmom ɔpanin no a ɔhyehyɛ nneɛma yie kakra. Ɛsiane sɛ kwan a ɔde yɛ nneɛma afa soɔ no ɛnyɛ. Ɔanyɛ adeɛ. Yɛn nuabaa no nso ɔno nso ɔfa baabi ɔno nso anyɛ adeɛ because nsa no ɛwɔ sɛ ɔde kɔma abusuafoɔ. Wode hyɛ n'akyi deɛ a ɔnka sɛ ɛbɛkɔ. Wode wode nsa hyɛ n'akyi deɛ a sɛ nea anka ɔka abusua nsa. Nti yɛ a yɛhwɛ nneɛma yie. Ɛnam ase pii. Bye bye. All right. Hello. Maame na. Agya. Adwuma da se. Adeɛ mo yɛ ma Asantema nso Asantema ani gye ho paa. Wei de wa wode sɛ Robert a meka sɛ firi kɔtwi nkuransa. Robert tietie. Maame na me nua baa yi ɛdu baabi no wanyɛ adeɛ because sɛ wonim sɛ wobɛwale a first one nka ɔsɛ ɔde bɛrima no ne nsa kama no ansa wɔtumi awale fine sɛ wohwɛ so no ho nwale so a Ɔwɔ sɛ nka ɔbɛma no twa fa no, wo na wo nso wotwa fa ho nkakra nkakra. Wotwa fa no koraa wo mma no nhu. Woyɛ no secret. Ekyir na nipa ba ho na ɛhwɛ sɛ adwo gɔn no no, wanyɛ adeɛ ba next time mɛma no nyɛ ase bio. Maame na meda ase. Robert medase. Hello. Hello. Hello, Auntie Da. Bɛmɛ na. Okay. Papa no adeɛ baako koraa ɛna ɔhu sɛ maame no n'adwene wɔ fam ɛna baabi a sese waduro no ɔhu sɛ ti bɔ ma wo sɛ mafoɔ no deɛ ɔbi a mafoɔ ba o. Ebinom ebinom ebinom. Ne no ayɛ ɔfa ne dɛ weyɛ dɛ ebiem eti kaa maame no abɔ biara no mo nyina mo fa ma maame no. All right. Okay, hello. Fantastic one. Very fantastic one. Very fantastic woman. Medase paa. Eh, wo mena no kɔ yie nti menkyia. Na ma me na menim ɛnnɛ ɛyɛ yawa da yi. Menim sɛ ɛnnɛ wode w'ani bɛto fam a ɛmaa ne kesi no nyinaa yɛ kwaseabuo. Ɛna wɔn de ba sɛ wɔn bɛbu mmarima no. Wɔte aseɛ? Wɔn firi awareɛ sɛ wɔn akɔsi wɔn agedem. Wɔn tumi hwɛ Nyankopɔn anim si agede no mu ara ma wɔn ho paa wɔn a, na wɔn ho afei wɔn ani abɔ wɔn ho so a, wɔn se barima no rebu wɔn kwasea. Wɔte aseɛ? Ayɔnko bɔne ne nkɔmmɔ bɔne a wɔdie no ɛna ɛde mo awie saa. Ɛna n'asɔfo ka kyerɛ no no, sɛ nka ne papa mu na wofiri sɛ barima no agya hɔ atu kwan a, sɛbisɛbi mpanimfoɔ ni hɔ. Mokɔ ne mpanimfoɔ ni hɔ. Wɔatumi asa mpanimfoɔ no ho nyinaa kɔ ama bɛma awofoɔ akɔ dwam ara ama wɔanya wo certificate a wɔba bɛgyina bɛka kyerɛ sɛ bɛma no bu kwakyɛ. Wɔbu kwakyɛ nti deɛn? Yɛ mɛma no deɛ sɛsɛ me ho yɛ mma mma no bɛbu yɛ kwasea. Wei yɛ mma no kaprɛ nnɛ, ɛmma no kaprɛ ɔkyena. Ɔnkɔ na ɔnkɔware bɛrima baako no. Nana medase nana baby dɛ si fam ma me last caller confirm me ho ne nkɔ. Hello. Hello. Mama hi. Yɛgya. Ah, yɛfrɛ me Nana Antwi. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Our plan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com. Chop money ɛwɔ sɛ ɛba no ɛma hmm chop money ɛwɔ sɛ ɛba no ɛma ɛnyɛ no nko ara nkwadaa sika ɛwɔ sɛ ɛba no sɛnea ɛba no nyɛ saa na ɛba ɛwɔ berɛ a maame no ɔbaa nim sɛ me kun wɔ aburokyire na afei ɔno watena hɔ ten years sɛ wobɛware no sɛ wonware no o ma wamma ne maame no anhu hwee nti wamma no anhu no na sɛ ɔno nso obi aba sɛ ɔbɛware no a ɛwɔ sɛ ɔkɔ ɛwɔ sɛ ɔtumi kɔ because ten years deɛ wote hɔ ara na sɛbe woba aberewa nipa nso sɛbe ɔnyɛ bankyenua ɔho akɔnnɔ ɛwɔ hɔ sɛnea na maame no ankasa ɛka no ɛno nti ɔwɔ ho kwan sɛ ɔno nso ɔtumi fa bɛrima foforɔ na ɔne ne tena ebi koraa na saa bɛrima no bɛboa no Na mmom, na adeɛ a ɛwɔ sɛ ɔdi kan yɛ ne sɛ ɔde barima no nsa bɛkɔ n'abusuafoɔ hɔ de akɔma no ansa na wayɛ saa adeɛ no. But wantumi anyɛ saa adeɛ no, ɛno na ama wakɔdi fɔ. Seesei ara no, awareɛ no mu biribiara no, maame no ɔntumi ngye, na mmom deɛ ɔbɛtumi agye yɛ nkwadaa no a ɔhwɛɛ wɔn no maa aberanteɛ no, ɛno na ɔbɛtumi agye. Enti maame no, ɛfa baabi no, ɔdi bem, ɔdi bem papaapa. Ɔse wamfa papa no amma sɛ ɔba abɛyɛ awaresɛm abɛgye ho sika na mmom nkwadaa no ɔno ɔde ne sika a ɔde di dwa deɛ ɔde tɔ aduane di na ɔnsomaa ho sɛ ɛne ne nwo saa nkwadaa no te sɛ ɔno ɔbɛwɔ ɔno ɔde ne sika ahwɛ no no ahwɛ nkwadaa no na ɛwɔ sɛ ɔde ne sika ma no sisi ɛwɔ so ɔpɛ 2 billion aberanteɛ no naso bɛyɛ hye papaapa anya deɛ 50,000 bi deɛ a ɛyɛ 500 million deɛ ne nsa bɛtumi aka because ɛɛ eh, wabrɛ maame no wabrɛ sika a ɔde hwɛ ne ho no na ɔde tua nkwadaa school fees na ɔde yɛ sei ɛho na ɛɛ eh, ne nyinaa no wɔn wɔn kyerɛ ara yɛ sɛ maame no akɔ kɔ baabi bebree na menim sɛ ɔyere pa deɛ results no ɔbɛnya good results ɛwɔ ɔyere pa nti yɛbɛsrɛ sɛ woware a nsɛm bebree awareɛ deɛ emu dɔ nti woware a sua ho nneɛma no yie na woanhwɛ yie a wobɛka sɛ wode bem nanso ɛbɛwie akyɛ no na woadi fɔ. Nti me nkasa bebree deɛ mɛsrɛ sɛ ɔbɛ subscribe na wahyɛ na yɛtumi de more videos abrɛ wo. Yɛwɔ videos bi a ɛyɛ interesting ɛɛ a yɛde yɛ dɛ yɛde brɛ wo.